Kumo sayaba na ejana so, ejana so, kumo, kumo, ejana so. The reaction of this one that will go viral for some time in Ghanaian football folklore. Look at him. Believe it. Look at him. And the cameraman that picked this shot deserves an extra bonus for the day. He picked the perfect executed. Look at the fans. Shocking, eh? Shocking. Eh? Safian should have been doing better at that position. Ejana so, kumo, kumo, ejana so, ejana so, kumo, kumo, sayaba na ejana so, ejana so, kumo, kumo, ejana so, firebone, rest. Okay, right, abusua, yɛma obi biara akɔ aba sononko so ɛmfamra dwumadie so. Ɛnɛ ɛyɛ Monday, ɛnɛ ɛyɛ 5 January 2026. Yɛatena ase, yɛde akodeɛ mu nsɛm no ɛde ɛbrɛ wo ɛwɔ baabi a ɔwɔ bi a ɛti latest update, nsɛm a ɛyɛtɔ dwa ɛwɔ nkurɔfoɔ kɔ so, local desk no nyinaa yɛde ɛbrɛ wo na wahu sɛ nneɛma sɛ teɛ. Nsɛm a ɛyɛ nawɔtwe awieɛ anaasɛ sɛ woba ɛyɛ Christmas yi mu a, Christmas, New Year nsɛm a ɛsisi yɛ, yɛde ho nsɛm no nso de ɛreba. Nsɛm akɛseɛ akɛseɛ, coaches ebi mu resign, ebi mu nso yɛasack wɔn. Ɛne Chelsea ɛne team a yɛfɛ Manchester United, wɔn nyinaa wɔn coaches Ruben Amorim ɛne opanin F Enzo Maresca, these coaches nyinaa kyɛ sɛ wɔn nyɛ adwuma ɛnfama Chelsea ɛne Manchester United biem. Ɛnɛ yɛbɛdi ho nkɔmɔ wɔn mu na sɛsi ara nkyɛn wɔn bɛ take over ɛde ama Manchester United anaasɛ ɛyɛ Chelsea. Ɛno nso yɛde ho nsɛm no ɛnso ɛbɛtumi aba local desk no so. Wɔtɛm sɛ nsɛm ha paa ɛne Ghana Premier League match day 17 na ɔtwe awie games nso tɛmi totwa. AFCON nso egu so a ɛtɔ dwa hyehyehyehyehye ɛwɔ Morocco. AFCON ɛtɔ dwa ɛwɔ Morocco, eti ɛnɛ nso yɛde ho nsɛm no nso ɛbɛtumi aba na biribia nso atumi kabuga fa mfimfini deɛ no ma miɛ na yɛndi nkɔmɔ before sɛ yɛakɔ nkurɔfoɔ akɔ so na yɛakɔfa latest no nso de aba. Latest and update no yɛde bɛ nso bɛtumi de aba na yɛahwɛ sɛ de nneɛma ɛsi kɔmpakyɛ. Prɔfo nie, me na mede dwumadeɛ ho nso akyia me, the super energetic Bugatti. Ɔpani. Bɛma sɛ bɔkɔdeɛ. Ɔkɛseɛ no dɔm biribi a wɔ soro paa. Ɔyɛ sure sɛ ya. Yɛsan so aba, yɛsan so aba. Ya. Sɛ ɛgya yɛtiefo ɛbɔ mpa yɛ maa yɛ last year no, ɔmmisa de bi ataeɛ n'akyi Very ne asan necessary. so akɔ yɛn anim. Nice one. Na year wei deɛ, ɛbɛyɛ different stories na yɛde bɛba. Nice one. Ɔsɛ de bi yɛde bi ba ba afei mu de yɛn deɛ yɛbɛsesɛm paa gidigidi paa. Trend one, biribi a ɛkɔ so baabi adeɛ obiara nsa bɛka nti ɛba ne aba. Yes. Bob, so fa ahoɔden wɔ hɔ mbisa wo so enjoy yie. Oh, ya, ɔbɛn dɛn me asɛ asɛ ma wokɔgye w'ani kyɛ. Oh, dabi dɛ, man gye m'ani. Mekɔ na mekɔ, mekɔ yareɛ nko a o. Nti wodeɛ namfa saa. Ɔnhyɛ da mfa saa. Ɔn sɛ before sɛ mebɛkɔ no na me ho nhyɛ da mfa me saa, nti me sɛ nka me kɔso mu ayɛ du ɛtiam sɛ boo no ɛkɔ mu yie. Ɔbɔ deɛ, bɔ deɛ, mekɔfa bo paa. Ei, da na wakɔ. wo ankasa wonka yɛn ho na afei ɛdɛ wobɛdi yɛ aduane bi. Oh, aduane bɛyi. Sɛ da wo didiɛ nti nka wo deɛ wo sɛ ɛdu ka mu deɛ Oh. no a ɛɛ mu gu ayi no a na nkɔmmɔ didi. Deɛ ɛtɛ sɛ- wode mu adwene Christmas foɔ yi. Sɛ wokɔ ɔnsɛ mankɔ ɔfen so, mekɔ dɛm a ɛhɛn, sɛ wokɔ baabi a ya. Ah, wɔbɛdidi bɔ nyina wanya bi Yes. aduane adi. Na dɛm hɔ no, baabi a maame te no, yɛfrɛ Kubaase. Ɛhɔ no ɛyɛ Christianfoɔ ne ɛyɛ Nkramofo ne Ɛti wo hyɛ da? Yes, dɛm anhyɛ da. Ah, okay. Sɛ sala no mekɔ ɔfen so ne Christmas ɔ ne makɔ dɛm a, eti hɔ no sɛ ɛdu sala no a Nti sala yɛ a wokɔ he? Mekɔ ɔfen so. Ɛhɛn. Na Christmas wokɔ he? Mekɔ maame hɔ Na dɛm ɛti a kɔpɛ adeɛ wɔ hɔ. Oh. Ɛyɛ saa na mahyehyɛ, saa na mahyehyɛ no. Wokɔdi aduane no bi. Dabi dabi dabi, ɛwɔ sɛ mekɔ Wokɔdi aduane dabi no dabi bi. dabi, ɛwɔ sɛ mekɔ sra mɔmi. Na mɔmi hɔ no, sɛ edu sala a, mɔmi kyekyɛ nnuane de ma ɔmo a ɔmo nyɛ sala no, ɔmo yɛ Christianfoɔ no, ɔkyekyɛ nnuane de ma ɔmo. Ɔ ɔmo feel kama paa. Oh, okay. Etu ɛdi Christmas no so a, ɔmo nsɛ de mɔmi si yɛ ne sala no, ɔwɔ sɛ ɔmo so yɛ ne saa bi. Nti na wokɔ maame hɔ. Dabi, mekɔ Nti kyea yɛ no. deɛ ama mede kyɛ nkurɔfoɔ nko a deɛ bi bɛba. Okay. Na sɛ wo tactics no. Ɔn sɛ ɔfen so no, baabi yɛtene deɛ, Nkramofoɔ nko ara. Okay. Ba bi ɛtene akɔyɛ nkramofo nko ara nti ɛba saa sɛda ɛ Christmas ɛno bɛsua bɛsua mmoa me mmoa me nti na ɛwɔ sɛ mekɔ ɛwɔ sɛ mekɔ mɔmi hɔ. Oh, okay. Nti saa na mayɛ no sɛda deɛ ɛyɛ ɔfen so bɛdu Christmas no deɛ a na ɛwɔ sɛ mekɔ dɛ ma na makɔyɛ nneɛma wɔ hɔ bɛa biribi ayɛ bɔkɔɔ. Yeah, me nua, sɛ stock bebree na trend sisa na yɛwɔ fie no nyinaa no, nsɛm pii naa na ɛbɛtotɔ dwa. But so far the shocking one yɛ Amorim soso kɔ. Amorim kɔ, Enzo Maresca so kɔ. Ɛyɛ asɛm o. But so far aborɔfo no deɛ, ɔmu nneɛma bi wɔ hɔ a, ɔmu ni agorɔ koraa o. Dabi dabi dabi. Ɔsɛ me me te sɛ Amorim kɔ, ɔmu sɛ nka we just week yɛ mu. Ɔsɛ Manchester bɛbɔ Burnley. Na nka ɔmu bi asɛsɛ but ɔsɛ post match nsɛm akɔ ano kɔka no hɔ no deɛ. Ano ɔden. Papa ɛsɛ egya kwan. Ano ɔden. Nti so far Manchester deɛ. Ɛɛ deɛ kɔ no Amorim kɔ no ɛmu kakra. Na mi sɛ bi anko ma na kyɛ kakra ma yɛ. Ɔsɛ ɔtena sɛ nka bɛboa yɛ. Yeah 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 nka bɛboa. Yes sɛ yɛsɛ yɛsɛ obi akɔnɔdeɛ ne dompo nso no. Nti yɛ deɛ na nka yɛ ma yɛ. Nka yɛ deɛ nka yɛ ma yɛ paa. Yeah yeah ɔyɛ good o. Oh ɔyɛ adeɛ. Amorim yɛ good papa ɔyɛ good coach. Good coach. Ɔyɛ good coach. Ɔmo ɔmo Champions League ɔmo ɔmo Europa trophy bia yi pe nyakɔ dɔm o. Ɛnum ɛnum yɛ bɔ gya ama no kɔ. Ɔmo nya abotire. Ɛyɛ very sad. Ɔmo nya abotire fɔmɔ nipa o. Ɔmo anya abotire fɔmɔ nipa bɛ ha adwene paa. Ko pam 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 saa de mmoa. Ɛbɛ sɛ mmoa mmoa mmoa. United fo anya adeɛ. Chelsea coach ni yɛ. Ɔso ɔno ana kɔ yɛ. Ɔso ɔno a. Sɛ gya no asɔ ɔwɔ ne tiɛ soso no. Ɔden. Timi ntina tim ne so dodo. Tim ne so. To ba na sɛ ɔmɔde bɔ nsu ne bɛ pam. Prɔfɛt no n'akyi ɛbɛsan so hwɛ AFCON no. Ya ya ya. Sɛ AFCON so mu ayɛ hye paa. Ɔsɛ sɛ quarter finals na. Yɛ ba bɛkɔ mu a ne sa nti sɛ round of 16 nɛ two games bɛkɔ so. Ti professor. Sɛ ɛnya bɔfo a ɛyɛ match wɔ 7 so match wɔ hɔ. Yɛ ate Nigeria fo bɛbɔ nɛ. Yeah yeah Nigeria bɔ nɛ. Mozambique. Yes, Egypt ɛbɔ against Benin. Ɛyɛ 4 pm. Na Nigeria against Mozambique. Obi sɛ ɔsɛ Mozambique. Mozambique. Yes, eti ɛnɛ ɛnyɛ easy. Already. But wosan kɛ kura nkɛ bɛyɛ adi o. Ghana. Ɛyi. Yɛntumi. Yɛntumi. Na sɛ ɛyɛ Congo fo nyinaa firi. Yeah, DR Congo afiri. Yes. South Africa afiri. South Africa afiri. Masa. Ɛsɛ hwɛ ɔmo a ɔmo aka na. Ɔmo. Apamini fo. Yes, ɔmo a ɔmo aka na. Maame yɛ maame yɛ mo ase fa na ɔmo qualify to. Yes, Senegal, Senegal qualify, Mali, Cameroon qualify, Mali qualify, Morocco, Senegal, Cameroon, Mali, Morocco. So far de kemu yɛ kakra yɛ Mali fo. Yeah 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 yeah. Ɔmo na nka bi yɛ kebe tumi. Yeah, ɔmo de. Ana k'i ntumi ma hɔ. Mali. K'i tumi Tunisia firim. Dabi Tunisia fɔ bɛ hyɛ. Tunisia kɔmɛhyɛ yɛ. Kɔ ɛna ɔmo hyia 2019 yes kɔmɛhyɛ yɛ kɔmɛhyɛ yɛ kɔmɛhyɛ yɛ. Na ɔhwɛ a Egypt Asia Benin wɔn sɛ wɔde ka Ghana no ka Asia Benin di a ka ebetumi ama ne gya na ka yɛawe ne saa match no ɛna Nigeria Mozambique ka yɛmfa sɛ Ghana na ɛhyɛ Nigeria fɔ position hɔ deɛ a ka ebetumi ama ne gya na ka yɛahyɛ wɔn. Ka mu yɛ kakra o. But ebien na ka nkɔhyɛ wɔn na ka kɔhyɛ Tunisia South Africa South Africa sɛ nkɔmɛ tuma hyɛ. South Africa kò bɛ hyɛ. Ɛnyɛ ɛ Ghana yà mmerɛ paa o Ghana yɛ mmerɛ yɛ mmerɛ AFCON paa sɛ de mo si ayɛ fui. Yà mmerɛ paa Tanzania fo nyɛ Sudan. Tanzania fo nyinaa Sudan. Very bad. Kwesi Appiah. Yes. Kwesi Appiah nanom sɛ nanu ne ma ntentam. Ɛnfa ɛnfa kɔsɔn sɛ Ghana mo gya no bi wɔ mu a kɔ tournament a wobrɛ brɛ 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 waso bɛyɛ hye paa. Ti prof na deɛ ɛyɛ packed yɛkɔ Europe kakra ɔsɛ sɛ wɔyɛ La Liga games ahodoɔ so kɔɔ so yɛsɛ sɛ wɔyɛ Real Madrid a wɔn hyɛ 5 against Betis 5 goals to 1 nti wotumi sɛ sɛ deɛ nneɛma ahyɛ ase kɔ yie saa nso na Barcelona so so ɛwɛ ne wɔn game 2-0 yes Barca sɛ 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 ne deɛ yes ɛsɛ table na yɛ hu paa ɔbɛtumi defend ne deɛ La Liga yi yɛn nta ntumi di ɔmo nta ntumi defend o so far La Liga ne for so many years yes. Back to back deɛ den wei bɛ gye a na foforɔ aba wei bɛ gye na foforɔ aba but it seems sɛ Barca fo no mo yɛ ne deɛ ehu sɛ Barca wɔ 49 points Real Madrid ɛwɔ 45 sure nti 4 points na still ɛna Villarreal 38 yes Atletico Madrid 38 yeah Espanyol 33 eti in between Madrid ɛne Barca no ɛyɛ 4 points. Sure. Ɛde sɛ otum sɛ na yɛ kɔdi Christmas no gap na ne dɛm no. Ɛnu aa still saturday bi ama nti sɛ de Barca fo ayɛ de sɛ yɛne yɛ wini a. Yes. Madrid fo so wini. Ɔmo yɛn fa saa nkɔ. Yes. Yɛnya koduru still na ebe wie no. Yes. Na yɛ 4 point difference. Ɔmo kò hyɛ sɛ sɛ aka Clasico baako. Yɛ Clasico baako hyɛ hɔ. Clasico baako hyɛ hɔ. Ɔhɔn so na sɛ Madrid ntumi baasa de sɛ Madrid ato ho baako. Ɛɛ wɔn ate ho baako. Last year deɛ last 2 years kò mu kún ɔmo. Afi dɛm sɛ deɛ ma bɛ sisan. Yes. And then Prof at the EPL. Arsenal ɔwɔ so ayɛ hye paa. Arsenal bɛ tumi agye. Arsenal atwum 8 points. Wow. Yes, so far. Arsenal fɔ nfa aseda nfa ma Chelsea because sɛ nka Chelsea fɔ no ɛsi Thierry ne yɛ a kaga mba bɛyɛ 4 bɛfɔ no abɛ 8 points difference. Arsenal 48 points, Man City ɛwɔ 42, nti ɛyɛ 6 points. Yeah, Aston Villa ɛwɔ 42 points. Maza so far deɛ ne hu hu paa, Aston Villa. Aston Villa. Aston Villa di Arsenal akyi, ɔbɛ ha adwene. Aston Villa ha adwene. Dangerous pa pa pa. Yeah, team yɛ strong. Yes, but Liverpool ayɛ adeɛ o. Liverpool ayɛ adeɛ. Ɔmo ayɛ tɔtɔ fourth. Yes, Liverpool brɛ paa. Ɔmo wɔ 34 points. So far coach sɛ ɛka ɔmo asɛm koraa nanka ne slot na kɛ next bɛyɛ sɛ deɛ nsɛ ɔbɛ abɛda sɛ top four no wɔm. Ɔtɔ four. Na yɛ sɛ for now wɔyɛ safe, wɔyɛ safe. Na ɔmo a ɔmo apɔ mu coaches no, wonim sɛ wɔn wɔ 31 points. Manchester was seven. Yes, Chelsea ɛtɔ so fifth, ɛwɔ 31 points. Manchester United ɛda six, wɔn wɔ 31 points. Eti 31 31 points. Ɔmo nyinaa wɔn nyinaa pɔm coaches, Manchester United and Chelsea. Bùkà nsɛm wɔ hɔ. Yes, sɛ dɔkɔ ba eti ebedi nkɔmɔ na ebedi nkɔmɔ paa. Yɛahwɛ sɛ ne ma se kɔ. Ebibie nneɛma mu, ebibie nneɛma mu. Sure. Ehia pa wei. Ɛyɛ first sports ɛde hyɛ ase nti no. Nice one. Ɛwɔ sɛ nneɛma heat ba mu. Nice. The prof kɔba a, ebedi nkɔmɔ a lot paa. Okay. Alright, eti yɛnkɔ na yɛnkɔfa latest no ɛmfa mmra ɛwɔ dwumadeɛ so, latest ɛne update no, na yɛnkɔ anim ɛwɔ ha na ɛnɛ biribia nso ɛtumi ɛnyɛ kama. Enti na yɛfa ɛnɛ Monday, eti ɛnɛ Monday deɛ na ɔtumi sɛ gyina so kumo anuanom mmienu yɛatra ase. Latest no yɛde ba Bugatti wotene nka mebatwɛ pɔfo mi kɔ nkurɔfoɔ akɔ so na makɔfa latest no ɛnso dabe na nneɛma nso atumi ayɛ kama. Ɛyɛ live a on Facebook, ɛyɛ My Liberty FM, na wo so watumi ahwɛ Facebook no so na nneɛma nso atumi akɔ yie. Ma menhyɛ ase mfa mfiri Africa ɛti ɛni bi fa to Facebook no so ɛ na yɛnhwɛ sɛ te nneɛma nso ɛkɔ. Na menhyɛ ase na firi Morocco, na ɛne Morocco team yi, sɛ wokɔ AFCON yi a, wotumi sɛ ɔmo yɛ adwuma yie paa. Na ɛne deɛ ten sɛ ɛna wotumi sɛ ɔmo yɛ adwuma yie paa. Na ɛne deɛ ten sɛ ɛnɛ sɛ wohwɛ the Atlas Lions yi a, since the year 2009 ɔmo a yɛfɛ Morocco, ɔmo lose game ɛnso ɛwɔ ɔmo a yɛfɛ Morocco, kyɛ sɛ ɔmo sɔyerɛ. Eti ɔmo bɔ 33 games unbeaten, na ɛne 33 games no ɔmo nso anaasɛ 30 sɛ wohwɛ a na sɛ 37 games unbeaten, na out of this 37 games no ɔmo awene ɛyɛ kyɛ sɛ 32 a ɔmo nso atumi adoro ɛyɛ 5 nso hɔ. Ɛyɛ ti wei deɛ, wohwɛ team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Morocco, the Atlas Lions of Morocco, ɔmo ɛyɛ adwuma yie paa. Yɛ this year ɔmo twɛm sɛ ɛyɛ kyɛ sɛ AFCON ɔmo nso na ɛho so no, ɔmo nso pɛ tumi agye ɛnso deɛ sɔm na so na nneɛma nso atumi akɔ yie ɛtumi Morocco man no. Ɛti Nyame yɛ adum a, ɛyɛ quarter final game ɛba so on Friday, Morocco fo nso na ɔmo yɛ a yɛfɛ Cameroon ɛna tumi bɔne. Ɛti yɛn ho nsɛm pii ɛnso pɛ tumi de ato anim na yɛahwɛ sɛ de nneɛma ɛnso ɛkɔnte no bi fa ne nso anto so na yɛnkɔ anim nso dwumadi so na biribia nso ɛntumi nyɛ kama. Na ma memfa nto dwa mfa mɔ sɛ ɛnɛ sɛ wotwɛ Tanzania wɔn coach ne kooko apae. Ɛnɛ Tanzania coach ne wɔdwa wɔsi ɛnɛ deɛ sɛ wohwɛ ɔman a yɛfɛ ɛyɛ Morocco AFCON a, kyɛ sɛ ɔmo wɔ suɛ no masa ɛsɛ a wohwɛ a na sɛ kaafo wɔ bia ɛyɛ ɛyɛ Morocco, obi sɛ Morocco nso bɛtumi agye ɛkyɛ sɛ AFCON nso deɛ ɛsi na so. Na ɔpanin a yɛfɛ ɛyɛ Miguel Gamondi anaasɛ Miguel Gamondi, wɔn ɛne coach ɛtɛmɔ Tanzania, ɛna ɔne saa nsɛm yɛn to twa nano ɔnde agorɔ nano ɔne ɔman a yɛfɛ Morocco, kyɛ sɛ wɔtwe Morocco wɔ aboɔ so. Nanso the end of the day ne ɛwɔ sɛ Morocco ɛtumi nso experience a ne ɔmo ne Tanzania fo ɛnso tumi tɔ ɔmo level. Ɛnti after game no ɛna ɔpanin nso ne sansɛm ɛtɔ dwa a wɔsi kyɛ sɛ wohwɛ a atmosphere deɛ ɛkɔ so ɛwɔ Morocco man mu hɔ, ɛyɛ CAF official so bi a ɛpɛ sɛ Morocco ɛnso tumi win this particular ɛyɛ kyɛ sɛ AFCON. Ɛtiwei ɛyɛ nsɛm a ɔpanin a yɛfɛ Miguel Gamondi nso ɛde to twa, coach ɛtɛma Tanzania. Ɛtiwei nso nsɛm kakra ɛfɛ pa mɛtɛ wɔn asɛm no nso teɛ to twa ɛwɔ dwuma so a ɛnya nsanketewa ɛdi bi fa ne nso nto so na yɛnkɔm saa na yɛnhwɛ sɛ tɛnɛma nso ɛpɛ tèmi akɔ. Na Nyame yɛ adom a, ayɛ big game nso ɛretɔ twa na ɛne deɛ sɛ wohwɛ Morocco. Masa ɛkyɛ sɛ nkurɔfoɔ ani abere yie paa. Yɛ ɛnya nsɛnkɛta kora big game no na ɔnsɛ Morocco aqualify, wɔn nkɔ quarter final, ɛna wɔn ayɛ fɛ Cameroon nso atumi aqualify, wɔn nso ɛkɔ quarter final. Na ɛne saa two teams yi ɛne ɛrekɔ akɔhyia, ɛbɛyɛ Cameroon against ɔmo a yɛfɛ ɛkyɛ sɛ Morocco. Na ɛne sɛ yi na ɛsɛ teɛ sɛ wohwɛ ɛyɛ Morocco fo yi a, wotumi sɛ ɔmo ani abere yie paa, nyansa nketewa. Ɛna sɛ wohwɛ ɔmo yi a yɛfɛ Cameroon a, ɔmo nso ani abere yie paa. Na ɛne tietie nie, sɛ wohwɛ Morocco a, ɛne ɛdi bi kɔ sɛ ɛnɛ ɔmo yɛ yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Cameroon fo no, ɛne ɛdi bi kɔ sɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Morocco ɛnso bɛtumi ayɛ ɔmo afirim. Ɛne bi fa baako to so na yɛnte saa game no ho nkɔmmɔ. Ɛ hɛn ɛti akyɛ ni on Facebook no, monkɔ Facebook na monkɔhwɛ this particular ɛyɛ statistic ɛmituo mo a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Morocco ɛne ɛyɛ kyɛ sɛ Cameroon. Na sɛnea sɛ teɛ, ɛne Moroccofoɔ anaasɛ Cameroonfoɔ, ɔmo ntumi ayi Moroccofoɔ afiri mu nso AFCON ɛyɛ seven times a the year 1984, ɛyɛ kyɛ sɛ ɔmo wɔ so saa tournament no ɛwɔ Ivory Coast a, ɛno nso Morocco ɛnso tena ma ɔmo yɛ fɛ ɛyɛ sɛ Cameroon ɛtumi yɛ ɔmo fɛ mo. 1988 ɛyɛ Cameroon ɛsan si Morocco ɛfɛ mo. 1992 ɛyɛ Cameroon ɛyi Morocco ɛfɛ mo. Ɛno kyɛ sɛ wohwɛ a, na ɛnyɛ nsa nkɛtɔ. Senegal ɛna ɛwɔ so 1992 deɛ, na wohwɛ a, ɛyɛ kyɛ sɛ the year 2000 ɛyɛ Nigeria ɛna ɛhɔ so yɛ ɔma yɛ fɛ Cameroon ɛsɛn nso yi Morocco ɛsɛn nso te fam. The year 2002 ɛyɛ Mali ɛna ɛhɔ so yɛ, ɛno nso ɔma yɛ fɛ Cameroon ɛsɛn nso yi Morocco ɛtiri fam. The year 2008 yɛ host ɛwɔ Ghana, ɛno nso ɔma yɛ fɛ ɛyɛ sɛ Cameroon ɛyi ɛyɛ sɛ Morocco ɛdi fam. Ɛna the year 20 ɛyɛ 17, wotumi sɛ yɛ sɛrɛm nso tumi kɔ yie paa, ɛnso ɛtumi ɔmo a yɛfɛ ɛyɛ Cameroon. Ɛnti ne gye bɛrima, wotumi sɛ game no ɛɛpa so no, ɛyɛ Cameroon against ɔmo a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Morocco. Sampaeɛ a ade no bɛtumi agyeta, yɛbɛhwɛ sɛ tɛnɛma ɛnso ɛbɛtumi akɔ ɛtumi. Ɛyɛ nsɛm kakra ɛfiri AFCON n'ase pa ɛna mete wansɛm ɛnso te atotwa ɛwɔ dwuma no so a, ɛnya nsa nkɛtɛka. Na ɛni gye aberanteɛ a yɛfɛ Brahim Diaz ɛkɔ record, na record aberanteɛ nso ɔtɛmɛ ɛkɔ nsɛ. Ɛni gye sɛ wokɔ ma yɛfɛ Morocco a, ɔyɛ the only player, first player wɔhyɛ four goals in four games a ɛwɔ AFCON tournament a ɛyɛ totwa. Na ɛne AFCON sɛ totwa mpempem ɛyɛ kyɛ sɛ ɔmo ɛfɛ Morocco ɛnso atumi participate no, na sɛ ebi nsi da sɛ single player ɛhyɛ four goals ɛwɔ single tournament ɛfɛ AFCON. Eti Brahim Diaz nso atumi akɔ record a wotumi sɛ ɔsɛ four goals ɛwɔ four games a Morocco nso atumi bɔ ɛwɔ this particular ɛyɛ kyɛ sɛ AFCON a ɛnso ɛtotwa. Etue nso kakra efo panin ɛfɛ Brahim Diaz ɔsɛ kan ɛtumi Real Madrid a ɛne ɔfɛ Morocco AFCON no kyɛ sɛ ɔbɔ adwuma yie paa, ɛtumi Morocco ne ma ɛnso tumi ɛkɔ yie. Etue ɛyɛ nsɛm kakra ɛne nso efo ba mete wɔn asɛm no ɛnso te to anim ɛwɔ dwuma no so a, ɛnyɛ nsa nkɛtɔ. Afei deɛ ma menti nsim na yɛntoɔ so mfa bebree nso mfa ntotwa. Ma menkɔ FC Barca so yɛ, na Barca tumi wɔn ne aberanteɛ a yɛfɛ João Cancelo de nkɔmɔ yie paa. Na aberanteɛ fɛ Cancelo yi, ɛne report yɛ pan sɛ aberanteɛ gye atom sɛ ɔbɛsi akan ɛgye mo team a yɛfɛ FC Barca, na ɛne reduction na sɛ wɔso wɔtumi tere sikasɛm so. Eti ebia sɛ wɔgye 100 Ghana cedis a, ɛne wɔso wɔte so wɔbɛgye 50 anaasɛ wei 50 Ghana cedis. Eti 15% salary pay cut a ɛna aberanteɛ a yɛfɛ João Cancelo ɛnso tumi akata ɔso pɛ si yɛ kan ɛdeɛ ma ɛyɛ team a yɛfɛ FC Barca, ɛyɛ Barcelona team no. Wɔn sɛ yɛwɔ January transfer, ɛne transfer no nyɛ bi ɛgye atuatoɔ. Eti president hyɛ a kyɛ ɔmo twɛm sɛ ɛne ɔmo nso apɛtumi asan ne nsa no press a na ɔmo nso atumi atua. atwatwa ntokuro a ɛwɔ wɔn team no. Eti wei kakra efi FC Barca ɛne aberante a yɛfɛ ɛyɛ kyɛse ɛyɛ João Cancelo sɛ ɛna mede to dwa ɛwɔ dwuma no so a ɛnyɛ sɛ ketewa. Eti ma memfa nto dwa mfa mɔ sɛ ɛne ɔpanin a yɛfɛ no Enzo Maresca, papa yi wɔde n'adwuma toɔ ase coach ɛde Chelsea, ɛne ɔpanin a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛse ɛyɛ Ruben Amorim, Manchester United coach, wɔn nso mpanimfoɔ nso tɛmi ɛsake no. Na ɛne ɔpanin a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛsɛ Ruben Amorim, maame nfa ɔpanin a Enzo Maresca de ne nto dwa nsa sɛsɛ ɔno ɛne sɛ mpanimfoɔ di kan bɔɔl n'ase to ɔbɔ 92 games ɛde ma Chelsea, ɛwin 55 games a ɛdraw 16 games, ɛne ɔlose ayɛ kyɛsɛ ɛyɛ 21 games ɛde ma team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea. Na ɔpanin agye two trophy ɛde ma Chelsea team no. Wɔgye Conference League, ɛsan nso gye ɛyɛ kyɛsɛ FIFA ɛyɛ Club World Cup ɛde ma team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea. Papa yi wɔn sɛ de performance ɛne deɛ wɔntumi sɛ ayɛ David Court ɛde ba no. Nti mpanimfoɔ no tena ase, wɔn ankasa adwumaten ntontan wɔde asi wɔn Chelsea foto nkɔnta a wɔn apae. Eti Manchester United player supporters no na kyɛsɛ wɔn sɛ yanka yankɛse coach Ruben Amorim ɛyɛ ade se no na yɛnka bi nhyɛ bi yɛnta nsɔre kyɛ sɛ yɛnto bɔ nkɔ soro mpa fam yɛnsɔ. Na ɔpanin a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Ruben Amorim ɛyɛ coach ɛntɛma team a yɛfɛ Manchester United, na ɔbɔ 63 games ɛtuma Manchester United, ɛna ɔwin 20, ɔwin 25 games, ɔdraw 16 games, ɛna ɔlose 23 games a ɛtuma team a ɛfɛ Manchester United. Ɛti wei ɛyɛ Ruben Amorim ɛna mpanin yɛ fɛ Enzo Maresca ayi coaches ɛde ma Manchester United ɛne Chelsea. Wei no wɔtɛm sɛ emu yɛ den ɛnso ɛde ma ɔmo yie paa. Eti ɛnɛ yi ɔmo ntɛm asa kɔmɔ. Eti mi for next one to sɛ na yɛntwɛ on Facebook, ɛyɛ Ma Liberty FM on Facebook ɛ na kyɛsɛ ne ma ɛnso ɛtɛmi kɔ yie. Ɛnso nte Ruben Amorim na abrabɔ no ɛna da Facebook no soro mɛde kaka ɔkyerɛ sɛ papa yi ɛbɔ 63 games, ɛwin 25 matches, ɛdraw 15 matches a ɛnso ɛlose 23 games ɛnso hɔ. Na goal scored, wɔhyɛ 122 goals ɛde ma Manchester United. Ne players no ɛna ɛhyɛ down goals no, ɛna ɔmo concede 140 goals ɛde ma team a yɛfɛ Manchester United. Ɛti ɔpanin Ruben Amorim ɛna ɛkɔto wɔ no, wɔntwe ne ho kyɛ sɛ wɔntwe n'abrabɔ, wɔsi me ba bayɛ dɛn. Ɛti Ruben Amorim mama kyɛ sɛ ne papa fɛn bisa sɛ bɛrima wokɔ wokɔyɛ dɛn Manchester United, wokɔ yɛ tuwufo yɛka kyɛw saa team wei apa since ɔpanin yɛ fɛ no ayɛ kyɛ sɛ Sir Alex Chapman Ferguson ɛfiri Manchester United, ɛyɛ players akoko dam ɛna anasɛ coaches akoko dam ɛna kɔyɛ adwuma ɛtɛm atɛm yi. Eti ɔmo kɔ ɔmo ntoma nsɔnsɛni ɔpanin a yɛfɛ ɛne sɛ Louis van Gaal, yɛnyɛ Jose Mourinho, coaches akɛseɛ akɛseɛ ɔmo akɔ ɔmo ntoma nyɛ adwuma. Eti bɛrima ɛwɔ pa ka kyɛw sɛ nkama ne nkɔ no sɛ dabi, meankasa m sɛ mepɛ challenges, nti no mɛtumi akɔyɛ amana yie na sɛ can do spirit ɛwɔ mu. Enti ne pɛne mu sɛke no ɛna pa nso bisa sɛ wokɔ wokɔyɛ dɛn, wɔtɛm sɛ mo ɛte yie paa. Ɛntɛm ɔpanin a yɛfɛ Ruben Amorim, 14 months ɛna ɔdiɛ ɛwɔ team ɛfɛ Manchester United a ɛne Manchester ɛnso ɔtumi bɔ n'ase to a ɛne ɔkɔtoa so mpa bi na bi bɛn nso ɔtumi ɛkama. Wei ɛyɛ nsɛm kakra a ɛfiri Manchester United ɛno panin a yɛfɛ Ruben Amorim asɔyɛ ɛna mete wɔn nsɛm ɛnso de to twa ɛwɔ dwuma no sɛ the season ɛyɛ coaches a ɔmo asakɔm Premier League no ɔmo na da soro. Na ɔpanin a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Nuno Espirito Santo, na papa yi ɔne yɛ coach a ɔmo ne kan sake no ɛwɔ Premier League this season. Na ɔkɔɔkye team a yɛfɛ Nottingham Forest, na Nottinghamfo no sɛ na papa yi ne poor start sɛ ɔstart game a masa first half no anim nkɔ yie koraa. Ɛmfama ɔpanin a yɛfrɛ no ɛyɛ sɛ Esperanto Santo, ɛna sɛ wohwɛ sɛ public comfort ɛne owners no na ɔne mpanimfo twa so, na te sɛ ɛtɛ mpanimfo bi kasa bia ɔpanin a yɛfrɛ no ni te sɛ Esperanto Santo na ɔne mpanimfo nyɛ adwen. Ɛtia no ka ho ɛsɛ team a yɛfrɛ Nottingham Forest ɛnso tumi pam no, na ɔpanin yɛfrɛ Graham Potter ɛnso kɔkɔkyi team a masasa no den, na Graham Potter yi wɔn nso wasa brutal West Ham United. Wɔn si sɛ wɔn de ɔpɔ wia akyi a nka obi ku West Ham United no, eti wɔn nso wɔn nso mpɛnfo ma sɛ anim nkɔ yie, wɔn nso wɔn ntɛm sake no. Na team a yɛfɛ Nottingham ɛsan nso kɔfɔ panin a yɛfɛ Ange Postecoglou efi Tottenham, na ɔno nso baayɛ na Tottenham fo hwɛ ɔpa yi saa masa ɔbɔ 8 games, na 8 games no na emu yɛ den, ɛnso dɛm man no kyɛ sɛ draw mpo onya. Ɛna mpanimfoɔ se ɛnɛ sɛ ɔmo di n'akyi a ɔbɛtumi ama team a yɛfɛ Nottingham ɛnso asan so kɔ relegation. Eti Nottingham ɛpɛ panin a yɛfɛ Nuno Espirito Santos no yɛm kɔfɔ Ange Postecoglou, ɛna ɔmo san sake no, na ɛno nso tumi to dwa. Na ɛne deɛ team a yɛfɛ Wolves ɔpanin a yɛfɛ Vitor Pereira, wɔn si papa nso tumi asan yie paa, na ɛne deɛ ɔkɔn 10 games na ɔwini game baako mpo ɛnfa mu. Atem a yɛfɛ Wolves ɔmo hwɛ no na ɔmo sɛ man nso ɔmo di n'akyi a ɔpɛ tumi ama team a yɛfɛ Wolves nso tumi agu. Eti ɔno nso ɔmo tumi bɔ nansi to ɛwɔ team a yɛfɛ Wolves team no. Na team a kyɛ sɛ ɔtoa so ɛyɛ Chelsea. Chelsea sɛ ɔpanin a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Enzo Maresca, ɛyɛ saa coach wei wɔyɛ adeɛ wopa dwuma dima team a ɛfɛ no Chelsea, na Chelsea kura solid players, nanso ɔpa yi ntumi mfa Chelsea win games. Sɛ Chelsea win deɛ a, kyɛ sɛ next game no ɛyɛ draw anaa lose. Chelsea ntumi win two three games ɛntoa so, na especially wɔn sɛ from December coming deɛ na emu ayɛ den, na kyɛ sɛ mu ayɛ den ntɛm Chelsea yie paa. Eti na kasakasa ɛwɔ training ground sɛ ɔka department obiara nsare, na ɔmo mpanyinsi ne supporters, management ɛna board, obiara kooko apae. Etu ɔmo ho sɛ problem no ɛyɛ ɔpanin a yɛmfɛ Enzo Maresca, na kasakasa ɛwɔ dressing room, ɛna pa nso de n'adwuma nso atumi atoɔ. Ɛna leaders ɛyɛ ɔpanin a yɛfɛ Ruben Amorim, yɛ sɛ Manchester United, ɔno nso mɔtumi nso bɔ n'ase to a wɔn nso ɛrekɔ. Wei ɛyɛ coach aten season ɛyɛ 2025 2026 ɛyɛ season okɔ Premier League na ɔmo nso mpanimfoɔ no sɛ teams no ɔmo nso atumi asa kɔm a mete wɔn nsɛm ɛnso te atotwa ɛwɔ dwumadie so. Ɛnyɛ asa nketewa ɛdi bi fa ne nso nte so ɛ, na yɛnhwɛ sɛ deɛ ɛbɛsɛ kɔ. Na wei ɛyɛ aberanteɛ a yɛfɛ ɛyɛ sɔpanin a yɛfɛ Ruben Amorim, na ɛnɛ Ruben Amorim yi ɔsɛ sɛ mpanimfoɔ sake no, ɛna Garnacho yɛwɔ sɛ deɛ mu team a yɛfɛ Chelsea ɛkɔ laikeyɛ na ɔnsɛ Ruben Amorim, Garnacho, ɛna aberanteɛ a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ aberanteɛ a ne osi aka deɛ mu team a yɛfɛ Manchester United masa akwadawe, na wotumi sɛ yes, Manchester ɛnso no kyɛ so ɔpɛni afɛ Ruben Amorim ɛmpere asɛm koraa. Wobɛka Jadon Sancho ɛnso kɔsi aka deɛ mu team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea, na nso panin a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Ruben Amorim ɛnso mpere asɛm. Eti ɔmo sake no ɛyɛ nkɔfoɔ no de, ɛna sɛ so aberante a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Garnacho ɛnso atumi akɔ like sɛ ɔmo asake panin a yɛfɛ Ruben Amorim ɛnso ntenta nso. Ɛna mɛte wɔn asɛm ɛnso tia paa ɛwɔ dwumadi so. Ɛnyɛ ansa nketewa ɛde bi fa no nso ante so yi, na yɛnkɔ anim ɛwɔ dwumadi so na yɛnhwɛ sɛ dɛnɛma ɛnso ɛkɔ. Na ɛne deɛ ɔsɛ ɛdi sɛ a na kyɛ sɛ ate sɛ amanfoɔ kasa ɛne ayi sɛ wɔn ɛne ɛbɛ take over, wɔn ɛne bɛ take over. Na ɛne mímí report a me ɛtete sɛ yes, nsɛm a tɛsɛmiti ɛde fiti ma yɛfɛ Manchester United panin a yɛfɛ eti hɔ ɛnso kɔ titiri afɛ Newcastle United, ɛna report ɔyɛ ba sɛ papa yi nso yɛ favourite. Mpanimfoɔ di nkɔmɔ yie paa sɛ ɔyɛ one of the favourite coaches a wɔn nso bɛtumi abɛ take over as a head coach ɛdɛm team a yɛfrɛ Manchester United. 88 wɔ Ɛna da Facebook no so no, yɛbɛhwɛ sɛ ɛnɛ sɛ ɔno nso ɔbɛnfo nso bi tumi ampaw no na ɔbɛbɔ adwuma ɛde ma team a yɛfɛ Manchester United anaa wei mmerɛ ne nkrabea nso ɛpɛ tumi akyerɛ nso ɛti ɛdi hɔ. Ɛna da Facebook no so no, fa ne nso nto so ɛ na yɛnhwɛ sɛ deɛ nso ɛpɛ tumi akɔɛ. Na ɛnɛ Chelsea sei, Chelsea no team a fɛ Manchester United, ɔmo nam ɛna ɛho apa so san sɛ saa nkurɔfoɔ yi apa mo coaches. Na ɛnɛ Chelsea team a yɛfɛ Manchester United, wɔn mo hwɛ sɛ ɛnum nso bɛtumi apaw new coach no. Chelsea fo nso ɛne abere yie pa na ɛnɛ report yɛ pa sɛ ɔpanin a yɛfɛ Liam Rosenior yɛ ɛnɛ ɔcoach team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ mpɔwɔkɔ a yɛfɛ Freiburg. Ɛnɛ wɔn nso te bi yɛ den nkɔmɔ yie paa yɛ ɔpanin ɔntwa Chelsea team pɛ. Report yɛ pa sɛ wɔn nso bɛtumi take over as a head coach ɛdɛm team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea ne nneɛma nso atumi ayɛ kama. Eti Liam Rosenior ɛɛba no na ɔpanin ɛdi wɔ nso ɛlɛk sɛ ebia nso bɛtumi adɔre team a yɛfɛ Manchester United ne nneɛma nso atumi akɔ yie. Wei nso nsɛm akɛfo pa mɛtɛ wɔ asɛm nso te ato twa ɛwɔ dwumadi so, ɛnyɛ asɛn nketekra. Nkyɛn no nso kakra fam a mɛtɛ wɔ asɛm no nso ntɛm wei ɛyɛ local mɛpaatwɔ fɔtoɔ yɛbɛ afisɛm no a na yɛyɛ ho adwuma no bia nso atumi ayɛ kama. Nti wei this and more details latest ɛna mete akuo nso ntɛm a ɛnyɛ asɛnketewa. Nti deɛ ɛno nso ɛteɛ ɛwɔ hɔ. Nti ma menkɔe na yɛmfa ayɛ kyɛ sɛ mpapam no nso ntoa so ɛwɔ hɔ ne yɛmfa deɛ aka no nso ɛmfa ɛwɔ dwumadi so a ɛnyɛ asɛnketewa mu. Before then no, ma yɛntie wei ansaraba mpapam no nso atumi aba. Ako Ghana fue. Amen, amen, amen. Franco Trading Enterprise, Ghana fue, munye me soe, yamra nini. Oh yes, anuanom, Franco Trading Enterprise wei deɛ waba ama yɛn nyinaa o. Ɛnɛ yi yɛmfo kaa ɛnkɔ nkɔtɔ phone biem, yɛmfo kaa ɛnkɔ nkɔtɔ TV biem. Franco Trading Enterprise ɛde original Nokia phone, Samsung, iPhone, original smart TV from 32 to 100 inches, Franco air condition. Franco Trading Enterprise ɛde fridge, chairs nketewa ɛne akɛseɛ nyinaa bi ɛde aba, washing machine, microwave, blenders, generators, gas and electric stove, CCTV camera. Wɔtena horɛ wɔba o, wɔba o, wɔba o. Franco Trading kisa bahora ba aba fite wɔyɛ sɛ yiewa kisa yɛnkɔfo kaa kɔ yimbɔkɔ ti yolɛ kyɛ ɛfra TV, mobile phone, washing machine, microwave, blenders, gas stove, yɛfɛ generator mɔ mbɔkɔ ti di a nka abo di kyɛ fa wɔn yi kyerɛ ara yolɛ Franco Trading Enterprise bɔyɛ yɛ kan kyɛ phone papa fie kisa sɛ hie yɛate dwerɛ pa. Me nua, baabi a wobɛnya nneɛma papapa atɔ ɛyɛ Franco Trading Enterprise. Ɛnɛ yi Franco Trading Enterprise yɛwɔ sɛ hwedwuna ase, yɛne Ghana Cocoa Board ɛna ɛbɔ animkyɛ. Wobɛtumi afrɛ number yi, 0202 608 858. Franco Trading Enterprise, quality, not quantity. 0246 66 35 60 anaasɛ 0575 62 18 78. Franco Trading Enterprise, home of quality phones. Enti deɛ ɛteɛ nso ɛne no na maame nkamfo mɔ sɛ ɛnɛ nso yɛhyɛ afɛfoɔ nso wɔ sentiment fa yareɛ nso nwura mu. Ɛno nti ɛna Samens ɛyɛ Vital Herbal Mixture ne capsule so no nso aba adwama nso ɛ ɛnɛ obiara nkɔpɛ bi ntɔ. Ɛnɛ yareɛ bi a ɛno a ɛna 2026 yɛde ɛtu aseɛ nso ntɛm a ho na biribiara nso atumi ayɛ kama. Ntapɔmu no deɛ ɛho hia yie paa. Ɛti ɛnɛ Samens no no sɛ bi a sɛ ɛyɛ waist pain no ɛtu aseɛ ntɛm a saa nso ebia wɔ sciatica te sɛ ɔsrɛ ase no nso tumi bɔ ne pains a ɛna loss of appetite ɛne sɛ wontumi ntumi nni a ɛno nso no masa wokɔpɛ bi tɔ a kyɛ sɛ wobɛbobɔ bi, ɛno nso bɛtumi adidi kama ɛma nneɛma nso atumi akɔyɛ. 2026 ɛne bi ba saa mante de masa saa yie wei yɛ medi agorɔ Ghana ha, ewiase yɛ medi agorɔ ani abere yie paa. Ɛyɛ 0244 71 85 a ɛyɛ 57, 0244 71 85 ɛyɛ 57. Sɛ ɛnɛ sɛ wokɔ wɔfa kɛse hɛ paa Philomena Fosua nso nsa bɛtumi aka bi nso ɔdwene ase ɔbɔyi chemicals nso wɔ. Ɛyɛ kyɛ sɛ nsaura ɔnsa bɛtumi aka bi na nneɛma nso atumi akɔ yie nso ntɛm a na KIT solution sɛ wɔtɔn fon pa iPhone, iPhone XR, iPhone 11, iPhone 12 Pro, iPhone 12 Pro Max ɛna iPhone 14 Pro Max no ɛne KIT solution nso tɔm yi a mekamfo nso ntɛm a ɛnyɛ ɛno nkoa. Samsung, Infinix, Tecno ɛne deɛ ɛka ho nyinaa nsa bɛtumi aka bi. Ɛyɛ 0245 40 ɛyɛ 41 40, 0245 40 41 40. Ɛnti KIT solution ɛnso ɛwɔ tɛ sɛ ɛyɛ dwena ase wokɔ GPLT for building no mu a wɔne mecom ɛnso ɛna di nhwɛ no ma mekamfo ɛnso ɛntɛmɔ nkenya herbal clinic sɛ wɔn de no ɛyɛ kyɛ sɛ clinic ɛnɛ wɔn nso ɛsa amanfo yareɛ yi paa. Nti yareɛ bɛn ɛna ɛwɔ so? Mekamfo nkenya herbal clinic ɛnso dɛm a eti wɔn nso bɛtumi aboɔ to yareɛ bi ase ama sisi ano ɛyɛ 2026. Wɔn nso wɔtumi atɔ ho yie kama paa ne nneɛma ɛnso wɔtumi akɔ yie. Yareɛ bi ɛte sɛ ɛyɛ sɛ gonorrhea, ɛyɛ chlamydia, syphilis, ɛyɛ tu ase sanso waist pain, sciatica, koko sanso prostate cancer, hepatitis A, B, C, ɛtu ase nso dɛm a ɛyɛ diabetes, hypertension, asthma, typhoid a sanso wɔ aniyale a ɛtu ase dɛm a ɛyɛ stomach ulcer, ɛtu ase dɛm a ɛsɛ ɔmo boa nso amuna firi hɔ nom. Ɛyɛ menstrual disorder, ɔmo nso bɛtumi abɔ ama nsɛtumi atu ase ama nneɛma nso atumi akɔ yie. Ɛyɛ penis enlargement, sɛ wokɔ nkenyanfo hɔ a wɔn nso bɛtumi abɔ na ɔmo atumi apagyapagya sɛ ɔbɛrima no kama na ɔbɛrima nso atumi agyina brane masa ɛpa sa wobɛdidi firii. Wate ase sɛ ade no so watrɛ baeɛ a wobɛdidi firii na ɛsan so bɔ adwuma. Ɛti nkanyamfoɔ so bɛboa wo na wo so watumi abiabia mu yie paa. Sexual weakness and liver problems, nkanya to aseɛ ɛnso dɛm paatwo pii ɔwɔ sawi bɛkɔ atwama wɔne Assemblies of God na ɛnso na di ntwane mu mɔmeyɛmfrɛ ɛwɔ 0243 71 93 85, 0243 71 93 ɛyɛ 85. Wɔne nkanya mpanimfoɔ ni nkɔmmɔ na yɛnkɔ anim nso hɔ na ebia nso ɛntimi ɛnyɛ kama ɛmfam a ɛnyɛ asɛnketa koraa. Deɛ kyerɛ sɛ The Big Family Enterprise wɔn no wɔn yɛ adwuma ɛne deɛ sɛ wopɛ home appliances a ɛyɛ The Big Family Enterprise ɛna mekamfo nso dɛm a sɛ ebia wopɛ fridges, wopɛ TV, wopɛ air condition, wopɛ cylinder, microwave, blenders, wopɛ fans a anaasɛ sewing machines a decoders ne nyina no, wallpapers ɛyɛ ma wo dɛm nyɛ fɛ na fa bi tetare hɔ, biribiara nso bɛtumi ɛkama ɛnso dɛm a ɛyɛ The Big Family Enterprise ɛna mekamfo nso dɛm a ɛma no a seesei mo kɔ awale a moakɔfa kyɛnsee masa obi wa kyɛnsee mu otutu buga ɔkae saa de no yɛtumi de waduane bɛsi hɔ na kyɛnsee no a aduane no gu mu no wotumi sɛ mu atutu, emu awaawae. Sɛ wohwɛ nkwan a ɔmɔ werɛ tumi kɔ wuam. Ade no ehu paa. Ee, akɔm ko. Masa akɔm ko. Yadeɛ nko a. Yadeɛ nko a. Ɛno kora na eku yɛn tɛntɛm no. Yes, wɔn isɛ atwam. Ɛsɛ deɛ ne nyinaa kɔ. Sɛ deɛ bɛ ne nyinaa kɔ. Big Family aba bi ato atwa. Yes. Ti mmaa no wokɔ awale a na wakɔpɛ cooking utensils kamakama paa, nice one. Yes, na ate w'anim. Na ate w'anim. Ɔhɔ aba wasɛm no aduane afei wasa akɔ pira. Obi a wɔdidi. Ɛɛ wɔpira. Ɔkɔ pira. Ebe ni nsa firi kyɛnse mu ana mogya nko mogya pram no. A ade ne ho. Ɛde ne ho ɛbɛsɛ ha adwene paa. Eti ɛmaa no monkɔ ɛyɛ The Big Family Enterprise wei na monkɔpɛ ɛyɛ sɛ cooking utensils, ɛntɔ carpet ɛna mattress ne nyinaa wɔn nsa bɛtumi aka bi. Ɔwɔ dwena se wɔne Flip filling station a ɛyɛ di nhwɛne mu mɔmeyɛ frɛ ɛyɛ 0243 92 0371, 0243 92 03 ɛyɛ 91 na ɔne The Big Family nso ani nkɔmmɔ na yɛnkɔ nim nso a ɛnya asɛnketewa. Nsɛwima Rural Bank hɔ a ɛhɔ nso ɔmo ɔhɔ mo bɔ adwuma yie pa. Dawood Herbal Product se wɔde mmiɛnsa wɔde mmienu ɛna ɛbɔ adwuma so: Dawood 360 capsules, Dawood ointment ɛna Dawood herbal mixture. Wei no yareɛ bia ɛyɛ tɛtɛtɛ nso dɛm a ɛnti kɔ Dr Dawood na kɔpɛ nnuro no bi ɛnso tɔɛ na nneɛma nso ɛntumi nyɛ kama ɛnso ɛmfama ho. Ɛnti ɛne wɔbɛkɔ all leading pharmacy and herbal shop no ɔnsa bɛtumi ka Dr ɛyɛ Dawood nnuro bi na ebi nso tumi ka wɔn baatɔ pii wɔn yɛ fɛnɛ. Ɛwɔ 0244 88 7 64 37 0244 88 64 ɛyɛ 37 wɔne Dawood ɛni nkɔmɔ na biribiara nso ɛntim ɛnyɛ kama. Active Point Dental Clinic sɛ yare no dɔɔso na mmom no wɔn deɛ kyɛ sɛ yareɛ baako pɛ ɛna wɔn atu so a wɔn ayɛ specialist nso hɔ. Ɛno ɛyɛ kyɛ sɛ seɛ ho adwuma ɛne Active Point yɛ a wɔn nso no wɔn bɔ adwuma yi paa. Nti no sɛ bia wɔsɛn keka wɔn senya wɔyɛ kaka na ayɛ wa ɛyɛ Active Point Dental Clinic. Wɔpɛ sɛ wɔyɛ replacement ɛnɛ wɔn se no wɔn ntu na wɔn mfa foforɔ nhyɛ hɔ nom a wɔn nso bɛtumi ayɛ kamakama paa. Ɛnso ɛdɛma cleaning wɔn nso hɔ ebi a wɔsɛn no ɛwɔ sɛ wɔn nso tumi clean nso kamakama na yɛ white a ɛyɛ Active Point Dental Clinic. Ɛna mekamfo ɛnso ɛdɛma More Filling Station hɔ a ɛwɔ dwena ase. First no na yɛfrɛ Nanantic Filling Station, ɛne ɛyɛ More Filling Station ɛwɔ dwena ase. Ɛna mekamfo Active Point Dental Clinic ɛnso dama wo ɛyɛ 0554 47 1779, 0554 0554 57 17 ɛyɛ 79. Wɔne Active Point Dental Clinic ɛni nkɔmmɔ na ebia nso ɛntimi nyɛ kama ɛmfama Bugatti. Professor. Yɛhwɛ Yes. he? Yɛ mu nkɔmmɔ kakra ɛwɔ Europe na yɛwie a na yɛsa aba Africa kakra. Nice one. Yeah, Professor, deɛ wɔn sɛ the two big guys ɛwɔ Europe, which is Manchester and Chelsea, na the most shocking one is sɛ two clubs nyinaa sack wɔn coach. Ɛno na ɛtwe nkɔfoɔ pii naa so na the outcome no nie n sɛ start with Enzo Maresca. Na n sɛ Chelsea bɔ wɔn game against Everton. Na Chelsea akɔ four games, wɔn nya win. Ɛno ti Chelsea ɛwin ne 2-0 against Everton na ɛyɛ anigye nko ara. Na Prof, during the post match interview, Liberty ɛna FM. coach anidi Enzo Maresca ɛkasa yi mu no, ɔse, "The last 48 hours has been the worst since I joined the club because many people didn't support me and the team." Ɛsɔke obiara. Ɛno yɛ coach no. Coach Enzo Maresca. Coach na wɔde team no yɛ adwuma no. Ɔse since a ɔbaayɛ 2 days nie deɛ, teams no obiara nsupport no, nti akɔba ne sɛ obiara tɛne n'akyi yɛ dɛn ɛde ama no. Na ɛno na bebree na ho ne sɛ ɛdeɛ that means sɛ nsɛnsɛn pii na ɛwɔ hɔ na emu na kyerɛ sɛ nya win nti ɛna ɔka na no tum te win ne ba against Everton no, ɛna ɛwɔ sɛ ne saa na ɛteɛ deɛ a Ɔsɛ meka megyina nsɛm. so no maka ma adwene na mpanyinfoɔ hu sɛ daabi, wode anim atwitwi fam saa na ɛteɛ, ɔsɛ yɛ sack wo. Bɛɛ Prof, Chelsea ɛyɛ big club. Chelsea signings a ɔmu yɛ no, especially coaches no, sɛ wote akyi na so de Chelsea akyi akyɛ a na ɔwerɛ aho. Chelsea ɛsan Enzo Maresca Losky Eminia na wonim sɛ na ɔcoachi Leicester. Wode wɔyɛ imagine sɛ Leicester for now, Leicester sɛ kɔsɛ team kɔsɛ ɔmo awe eti a championship coach, wote aseɛ? Ɛna Chelsea ɛde ne baayɛ na wonim sɛ under Todd Boehly no, coaches a ɔmo de ɔmo aba no ɛnyɛ encouraging koraa. One, ɔbɛka sɛ Thomas Tuchel, ɔmo yɛ Champions League na ɛnyɛ bad. And then ɛno n'akyi ɔmo pam no. Pochettino, the same thing. Even po Chelsea kɔfa Lampard, you just imagine this. Eti Chelsea signings ne deɛ te sɛ wohwɛ Abramovich time na ɔkɔfa Luis Felipe Scolari, wagye World Cup na ɔba, ɔte aseɛ, wafa Carlo Ancelotti, wafa Jose Mourinho. Ti saa time no na ɔte mu sɛ Chelsea coach sɛ ɔmo de ɔmo ba no na ɔmo already made, but ne no asɛ coaches biara Chelsea benya biara no na wakɔfa sɛdeɛ na wɔka yi. Chelsea akɔfa for now Strasbourg for coach, which is Rosenior, na wotwe ne background a ɛnyɛ koraa o. Oh, serious. Saa. Oh yes, oh, a very bad coach, ɛnyɛ koraa. Very bad. Even ko sɛ wohwɛ French league ɔmu wɔ mu no a, for now win games a wɔbɔ a wawin ne seven, wadraw seven, sorry, wawin ne seven, walose seven, ɛna wadraw three. Ɔda seven position. Ah. Oh yes. Ada ɔyɛ Mr 7-7 na. That's the problem. Walose seven games. Yes, wawin ne seven. Wawin seven. Ɛna wadraw three. Ɛna ɔda seven Were position. Very bad. Even bɔɔl no kura ne yɛ bɔ no, ɔnyɛ adeɛ. Ɔbɔ England under 20, under 21 national team, anfrɛ ne da. Na sɛ wɔyɛ English boy. Yes, wɔyɛ English boy. Eti wohwɛ Reading ɛne teams ahodoɔ ɔkɔkyi coach yɛ na wɔn nyinaa yɛ championship teams. Ti Chelsea si yɛ already made club, wote ase, ti sɛ wɔn ba a wohia coach a wɔyɛ proven one. Ti coach a ɔba bebree naa nim no, afei nea ɛkɔhwehwɛ n'akyi akɔ bebree ofiri ba. Na ebisa sɛ ɛkɔba ne saa then pop na kyerɛ sɛ Chelsea mpanyinfoɔ no ayɛ wɔn adwene sɛ yɛde coach a ɔnni din bɛba sɛnea bɛbɛka sɛ ɔda a wate aseɛ na wada tena ha a na watena na ne saa nka wonim sɛ saa coach a ɔba Enzo Maresca ɛdeɛ na nkoa kyerɛ kɔnkyerɛ bia for the sake of sɛ mpanimfoɔ no hu ne sɛ he is a coach a wɔn ka sɛ ɔmfa a ɔbɛfa nti no. And aside that, aside coaches a eh, prof eh, Chelsea team no ɛfa, look at the players wɔn de wɔn ba. Wote ase, Joe Pedro wɔnam baabi gye n'ani, ɔne nam fofoɔ ɛhɔ wɔn te ase Chelsea foɔ hia wɔn ti bra. Woka se do bere bi na Chelsea foɔ no yɛ sere yɛn. Yeah. Wɔn se wonam hɔ koraa na woyɛ play woyɛ sɛbi na woyɛ aberewa koraa bohu ase yi. Yɛba bɛfa wo. Yɛba bɛfa abɛsan because Todd Boehly era no no. Na hwɛ Joao Pedro, Liam Delap, wote aseɛ. Yeah. Bɛ first no na Hazard mu na ɛba o. Na Essien mu na ɛba. Yes. Malouda, Drogba mu na na ɛba. Ti na Chelsea no the moment a bɛba no Prof na ɔtim sɛ wowɔ din dada. Yeah. But ɛnnɛ no deɛ obiara ɔnim bɔɔl bɔ kakra bi a ɔnyɛ proven ones biara no ɛnɛ ɛnka no Estevao kura no ka ɔba a ɔbɛtena akyire kakra Yeah, ka he yeah. wouldn't be a starter but nnɛ no ɛkwan no mu ada hɔ wate asɛm ɛnnɛ obiara ba a oh wei deɛ sɛ wei deɛ ɛduru Chelsea pedigree ma no mɛbɔ ti wotim sɛ mpanimfoɔ no ɔmaba no deɛ Prof I think sɛ ɔmbɛha Chelsea paa. Eti wosusu sɛ ɛɛ Chelsea foɔ style play na so Chelsea foɔ ɔmo philosophy no this ɛyɛ era ɔmo sesa nana. Ɔasesa under Todd Boehly. Ɔn sɛ America foɔ no deɛ they came in for a business. So ɛ Abramovich no deɛ ɔno deɛ wonim sɛ bɔɔl n'ankasa na na ɔpɛ. Yes, na Kɔ n'agye since bɔɔl no. 2003 deɛ wɔn bɛyɛ 13 coaches. Ah, Claudio Ranieri baa yɛ mesi one season pɛ. Jose Mourinho ba no, Jose ba no, Yeah. na wagye Champions League ɛna agye ɛfɔ SC Porto ɛna Yeah. ɔba. Ti wotim sɛ deɛ ɔba biara no, Hwɛ ba no, na ɔde Lyon abɔ bra. Wow. Eti ɔbɔ bɛba biara no wɔ din dada. Yes. Ɛna ɔba ti. Ne ntam no Nicolas Anelka mo. Yeah. Solomon Kalou mu Solomon ba. Kalou mu DJ David Drogba. Wei mu tian ka no korɛ. Quality Doko Yes. Ashiko mu. You see? Eti ɔmo ba a wotie Frank akyire a. James Lampard. Ɛnyɛ players ketewa o. Ɔmo nyinaa so yɛ starters. Drogba ba national team sɛ ɔbɛ start. Yeah. Solomon Kalou sɛ na ɔstart. Yes. It's the same thing. Nti ɔmo nyinaa yɛ players a na ɔmo yɛ starters. Ɛtɔ baabi kora na Chelsea all na most of the national coaches na ɔmo captains no na mo na si aka wɔ Chelsea. Yes, saa na ɛteɛ. Ti saa na Chelsea standard bɛdu sɛ afei deɛ ɛbɛyɛ akɔnɔ na Chelsea ni ano. Yes. 50 years na Chelsea ni EPL da. Chelsea nka ho kora bet edu obem na afei Chelsea team no ɛɛpere ba. Yeah. Ɛno na ɔmo timi kɔɔ 2008 final na Manchester fo hyɛ wɔn afei na Chelsea ba bɛyɛ Champions League 2012. Yes. Ti wohwɛ deɛ ɔpanin yi yɛ yi deɛ wotumi sɛ wei no deɛ no yɛ different era koraa. Na mo nya abɔkyerɛ kakra nfɔma no. Ɔse. Because sɛ wɔn sɛ Abramovich baayɛ no Eh, 8 years before sɛ wɔgye Champions League. eh, The 4 years so about 2004, right? 2004. Eti the 4 years wɔn ti Ɔba 2008. 2003 de baa. Yes. Yes. To them say it started from 2004 Okay, project no no. problem. 2004 no. The following 4 years Yeah. ɔkɔ final. Yeah. UEFA Champions League final. Yes. Against Manchester United. Eh. And then the following 4 years ɔsan so kɔ final against Bayern Munich 2012 ɛna ɔkɔgye. 2005 no agye EPL. Nti ɔbɛyɛ no sɛ 2003 kɔ ɛkɛn. Yes. Ɔfa Kadewura no yɛ the first season. Second season Jose no agye EPL. Nti wɔade Champions League koraa no a ɔgye EPL. Na sɛ wɔn nso bɛ wɔn nso bɛgye Champions League. Hwan ya? Todd Boehly. Todd Boehly. Wɔn nso kɔfa Thomas Tuchel Bayern wɔn nso bɛgye Champions The League. then the next no yɛ hwan ya? It came in as a miracle bi o. Ne Saa. saa time na Chelsea were willing to fight for something. Na sada no n'akyiri n sɛ Thomas Tuchel bɛ ɔnyɛ bad deɛ ɔyɛ ɔma yɛ trophy. Yeah. But wonim sɛ hɛ wonim sɛ 2012 coach na na ɔcoach Chelsea saa time no. Yeah. It was Andres Villas-Boas. Yes. Ɛna ɔyɛ adwuma no nyinaa na Roberto Di Matteo Ɛbɛtoa so. ɛsom. Mepa kyɛw o Di Matteo de Champions League wieɛ no team bɛyɛ de kɔ sign. Man na asɛ wɔgye adwuma o. Sɛ wonte ne nka bio. Mente ne nka bio. Saa na ɛteɛ ti wobɛ Chelsea no a prof emu ba bɛyɛ ɛna wonim Abramovich sa bɛ sɛte African standard bi bɛ nipa firi Africa abɛdɔ Chelsea because ɔkɔ man biara mu a ne wayi mu player baako ɔbɛ nti hɔnom foɔ no ɛsupporto Yeah. ti ɔdɔ no a amanfoɔ de Chelsea akyi nyinaa nyɛ biribiara o ɛyɛ sɛ Essien wɔ hɔ meboa nti Ghanafoɔ nyinaa bɛdi akyire Yeah. sɛ Mikel Obi wɔ Nigeria the same thing Yes. ti woba Cote d'Ivoire sɛ Solomon Kalou Drogba mu nyinaa wɔ hɔ ti yɛbɛkyekyɛ mu ama obi anya no deɛ the moment a saa team no bɔ match biara no supporters ne firi hɔ no ɛba bɛte ndɛ mibusa wo sɛ Chelsea team no ɛda hɔ no Black sɛn ebi kura nim Na bi AFCON a yɛbɔ yi Chelsea player baako mpo nim. Baako kura nim Jackson sɛ sɛ ɔnam Bayern Munich ti sɛ ɔbɛsa abɔ baako kura yɛ nsɛm bi ti Yes. wodim sɛ ɛra na amanfoɔ bɛdɔ Chelsea no. Asɛ ade ne firi hɔ akɔ ti Todd Boehly deɛ ɔyɛ American businessman ɔba for money ɔte aseɛ ɛnyɛ ɔba sɛ ɔno no bɛ spend sika sɛ ɔnsɛ ɔno deɛ ɔhwɛ a ɔbɛ sɛ ɔtete woyɛ ayɛ nkwadaa nkwadaa totɔ totɔ bɛtɔ hwɛ saa tam na na Abramovich wɔ no deɛ a na wo ba na bɔ no nim bɔ dada na wo ba bɛ nnɛ no akɔ Steve ɔsɛ ɔyɛ akwadaa ketewa ɔte aseɛ kɔpɔn wɔn anka wɔyɛ rejected stone ɛwɔ City Chelsea kɔtam no ɔte aseɛ eti proving ones no deɛ Robert Sanchez ɛnka ne na Eti nka Peter Cech paa abrabɔ nie. Nka Sanchez kɔ nsa ɔso Peter Cech boot na ɔde ba ɔte aseɛ. Ti football no saa na teɛ. Ade ade nti a yɛhwɛ ne sɛ ɔn sɛ ɔn sɛ era ne deɛ ɛɛ because ɔhwɛ first no kɔ a Messi Ronaldo mu a na ɔmo gye Ballon d'Or a wotumi sɛ na ɔmo performance no ɛyɛ performance a na ɛsɔ ani paa. But this time wɔbɛhwɛ na yɛse ɛɛ Dembele akɔgye Ballon d'Or Rodri akɔgye Ballon d'Or. Eti sɛ na sɛ ɛyɛ ɛyɛ yɛ era wei na biribiara performance de ɛba fam. Ɔmo nso ɔmo de ani. Oh dabi ebi mo nso kɔ ɔmo anim paa o. Na sɛ City team a ɛda hɔ yi City team yi ketewa nim o. Ebi bi Bayern Munich team yi ɛda hɔ yi. Hwɛ Real Madrid still na na ɔmo se ɔmo yɛ Galacticos. Ebɛkɔ so ɔtaa kɛseɛ no ara. PSG the same thing ti no sɛnea ɛka sɛ ɛne adie mu nie no standard na yɛn adie mu no ɛmanfoɔ so pagya wɔn mmɔde bɔ mu tɔ players akɛseɛ. Cause sɛ wɔyɛ bi ne sɛ yɛka Bayern Munich asɛm yi team sɛ nyɛ bad wɛ hwɛ mo ade sɛ ɔde Juve mu nyinaa aba o Mbappe mu nyinaa san so aba nti ɛyɛ era ɛda hɔ hwɛ Barcelona ɛnyɛ kura na still na atum sɛ still wɔsɛ decide sɛ no ɔsɛ mekɔ adwama akɔ pɛ squad foforɔ because standard a meduru ɛni kura sɛ mesaa drop ti era na woka deɛ ɛno ani bɛ ebi mu nso ɔde João Cancelo kɔ asɛ kɔka ho bio ɛsɛ kɔka ho bio ti wohu sɛ era no deɛ adrop deɛ ɔte aseɛ but obi so na de sɛ adrop kura na me deɛ me ndrop da sisi sɛ kyɛ City nkɛnsɛe but nnɛ ɔsɔ pɛ sɛ bɛnya me boa City team ka no kura Phil Foden ni hɔ Haaland ni hɔ Ryan Cherki ni hɔ ɛnso still ɔsɔ pɛ sɛ bɛnya nti sɛ era na drop kura na era ni deɛ me so deɛ me deɛ me ngu me wɔn ase da ɛyɛ deɛ a baabi a mpɛ sɛ me gyina no ɛhɔ na mpɛ sɛ me gyina mpɛ sɛ me gye EPL mpɛ sɛ me Champions League aseɛ bɛwɔ Chelsea a professor ɛnna mi tumi kata Chelsea team no asɛ we are seeking for maybe gye trophy ketewa bi ne akɔgye ebi a Europa n sɛ EPL ɛbɛgye bi na akyɛ 2017 Chelsea ntumi nkɔ ho biem the Chelsea for now the Chelsea ɛ pray for ɛ the top four o ti ase bɛ ɛnkane no na Chelsea bɔ a wotumi sɛ title contenders yeah. consistency yɛ adwuma bɛte nɛ hwɛ akyerɛ hɔ Chalobah o ti aseɛ ɛnimu nneɛma bebree Josh Champon ɛno ɔbɔ centre backs nko atere wɔ akyerɛ hɔ Badiashile mo Badiashile wɔsɛ bruta wɔn nyinaa deɛ o just imagine eti team no for now wohwɛ nkane na players na gbɛtuma start kakra abɔ ibi kɔn bɛtena bench maybe Enzo Caicedo mo Kopama mo te aseɛ ɔmo deɛ ka no problem. Ɔmo deɛ nkɔmɔ etim ɔmo ɔ. Ɔmo kɔn bɛtena bench. Ɔmo abɛn team kwan pɔ yɛ bench. Yes. Wow. Because Sir Ricardo Carvalho ne John Terry mo bɔ a ne Gary Cahill mo bɔ deɛ neɛ na nka ɔmo akonnwa. Ɛbɛyere paa. Na nka check ne ɛɛda na nka ɔbɛ Sanchez ɛte stance ne ɔhwɛ bi saa ne teɛ Drogba mo bɔ na nka Liam Delap o de ka ne kura Drogba ne Liam Delap. Emu wɔ papa papa emu wɔ paa serious emu wa. Ɛnyɛ easy nti bɔɔl no deɛ me nua deɛ ɛkɔ no deɛ for now Chelsea team no esi sɛ ɔpanin no ama ahoɔden ayɛ dɛn adrop nti na mpanimfoɔ bi tumi ka sɛ dabi yɛ team no nte saa team bi wɔ hɔ a yɛde standard no yɛnya nketenkete kora ɛbɛbɔ hwɛ Arsenal ɛna Arsenal team tɔ player bɛyɛ £100 million ɛnka ne no na ɔmu ntɔ player ne boɔ de bɛte nɛ no ɔsi dabi abrabɔ no yɛ change ɛyɛ dynamic yɛ nti ɔsɛ ɔsoro yɛ dɛn ɔsan mu kankan Chelsea for now sɛ ɔmo ahu standard na yɛbɛ san yɛ san na deɛ woka yi deɛ a ɔsɔ mo sa kɔfa strawberry coach yi a ɛɛ coach 77 a wasan sɛ obi ara na ade baako sɛ Chelsea second team ɛyɛ Strasbourg nti Chelsea players ne bi ebi mu ɛnya adeɛ wɔ hɔ a na wɔn apam wɔn sɛ wɔn nkonko si aka wɔ Strasbourg nti hɔnom na Ben Chilwell mu nyinaa gu Andre Santos deɛ ɔbɔ Chelsea si ano ɛhɔ na ɔkɔ bɔɔl yɛ na ɔsan baa biem nti second team akɔyɛ abie station mmienu na yɛhɛn beebi wɔ baabi nti eduru baabi a na de bi akɔka o wei di ase sɛ waben o ne yɛ sa naba ti kɛse ne nie ɛsɛ wei de team A ti B ne deɛ wɔ akyire ti B no deɛ wɔn sɛ B no asɛ na hoɔden no waben kakra wɔ adwuma no mu a nana yɛn fɛ baako mɛka yɛn ho ɛ saa na ade ne teɛ ti for now deɛ coach na ɔba Chelsea ne deɛ Enzo Maresca mpo ɛyɛ kyɛn no bebree because in terms of achievement they were very poor. Baasa Maresca no wɔn nsɛn nsan saa o. Na wɔn nhyɛ da nsan. Baasa problems ne nsɛnsɛn bi a na ɛwɔ. Wohwɛ ne winning rate kora na I think bɛyɛ ɔbɛ 60 something percent winning rate ɔnyɛ bad 69%. Ɔnyɛ bad but wohwɛ ne comment na ɛkyɛ sɛ for now n sɛ adwuma no yɛma wɔn chance sɛ yɛ adwuma but wobɛtena ase ka sɛ adwuma a meyɛ obiara ntaa m'akyi. asɛ fans no nko ara na ɛtaa m'akyi a, ɛna adwuma no nso mpanimfoɔ bi na ɛbaake wo tua wo ka ɛma wobɛgye wo di ma w'akwanya sign wo. Because Enzo Maresca coming to Chelsea from Leicester City. Ɔte aseɛ respect na ɔmo di ama ɔte aseɛ. Nti no I think sɛ wɔn fa no di ama mpanimfoɔ a professor yɛbɛgya wo kwan. Ti Chelsea deɛ mpanimfoɔ no ahu ne sɛ standard no ɛnyɛ sei na ɛteɛ. Ewiase yɛkɔ yɛn anim. Chelsea yɛn tɔ players nketewa bi sei. Chelsea ntɔ coaches nketewa bi sei. Ɛsɛ ɔpɛ ko player a ɔyɛ proven. Ti gɛnɛ yi ka Michael Olise anka ɔnkɔ ka bi a Marc Guehi na ɔwɔ Crystal Palace no nka ɔbɛ Chelsea. Ka Haaland mu na ɛhɔ na nka ɔmu ba o. Ka akɔ French league na deɛ wɔsɔ gya no na ɔkɔ soa no aba. But nnɛ link no ni hɔ. Kɔ American business man ɔsoa sika agu ne dɛm. Ɛti coach bɛn na nka wosusu sɛ nka Chelsea nya ebetumi aboa paa? Oh for now deɛ coach sɛm sɛ aten sɛ Laurent Blanc coach bi na ɔcoachi PSG. Yeah, ɔde ne ɔde ɔmo gye the French league koraa. Ɔyɛ more experience. So wafiri system mu paa. Wafiri system mu akyɛ. Even koraa no Xavi koraa no anka ɔnyɛ bad. Zidane na ɔyɛ aberewa a ɔmma ntia. Akɔkora. Akɔkora sɛ bɛyɛ. Ɔyɛ bɛma. Ɔmma. Ɔtwɛn ɔtwɛn France adwuma dendenden. Ɔtwɛn 2026 ending yeah. Eti Kenya Xavi koraa ba for the meantime ati nsɛ nka ɛno no bɛtumi aboa. Ati ase and then ɛdi how kɔ Newcastle yi ɔno kɔ a proven one. Manchester fo ni abere paa. Yes ɔno nso yɛ bad coach. Na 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 this man eh, David Glasner. Yeah Oliver Glasner. Yes yes Oliver Glasner. Yeah Crystal Palace ɔno nso nyɛ bad. Ɔno nso nyɛ bad koraa. Ɔno nso nyɛ bad nti sɛnea yɛka yi enya this coach si bi a kɔ deɛ ɔde Crystal Palace yɛ no ɛkyerɛ sɛ ɔba Chelsea a ɔbɛtumi yɛ bi kakra nti na meka sɛ bɔɔl no sɛ team na yɛ Chelsea team no ɛyɛ Champions League team de bia ɔpɛ sɛ ɔkɔ Champions League nti sɛ wɔnfa coach a ɔyɛ adeɛ a ɔne bɛgu ase wɔ akyi ɛna fans no nso no panin na ɔdi kan bɛ sɛ ɔteam na wɔde adwene bi ato obi tirim sɛ de bia na wɔsɛ wɔn nya trophy ɛdi Chelsea na wɔn ata team a ɔne na ɛbɔ na Chelsea bɔ Barcelona ka yɛ se daabi ɔsɛ Chelsea team fa win but ɛnka na Chelsea ne Barcelona ɛbɛbɔ a na nka wontumi nka sɛ ɛdi yes ɛdi but nɛ no Chelsea mentality sɛ ne ɛbɔ Bayern Munich ka daabi ɔsɛ Chelsea win nti no ɔpanin na ma adwene bi abɛdo supporters ntirim sɛ game bi ya ɛyɛ must win nti no wɔn hia better players okay. better coach mm. players wɔn deɛ mi okay with it but coach papa ama mm. professor still problem ɛnura under 20 coach na ɛbɛ fam. Baasa ɔyɛ adeɛ. Ɔyɛ adeɛ ɛyɛ one game. Sɛ odi agorɔ a. Ɛyɛ one game. Sɛ odi agorɔ sɛ odi adwuma na ɛhyɛ ne nsa. Ɛyɛ ɛyɛ gambling ɛyɛ gambling baako pɛ ɔsɛ wɔ yɛ wie no. Yes. Next game odi agorɔ a ɔbɛde bɛ six nil. Wei nta nsi. Dabi. Bode mu n'asɛm no. Wei nta nsi. Nta nsi. Manya ma menyɛ no quick. Na onim sɛ sɛ woyɛ Manchester United a. Yeah United team. Ɔnom so ehu paa o. Sɛ na wɔde statistics ɛto board no so on the Facebook no. Ɔn sese no ɔpanin no wei ne 25. Ɛna olusu 23. Ɛna ɔdorɔ 7. Nti ɔpanin no wotumi sɛ statistically wɔyɛ very poor. Enzo Maresca ɛɛ Ruben Amorim deɛ wonim sɛ na wɔsan ka wɔn apam dadaada. Ba Manchester wɔn ayɛ adeɛ o. Yes. Wɔn sɛ Manchester yɛ team a wɔn nta mpam coach ntɛntɛntɛntɛm Sure Manchester yɛ adeɛ paa saa adeɛ no. Ɔhɔ de wɔn yɛ adeɛ paa. Ɔsɛ nkɔkɔ dadaada. Dadadadadadada Ruben Because Amorim deɛ yɛ ne di ka ka Manchester abakɔsɛm mu sɛ na wɔn ni 15 da. Since 1974. You just imagine the year. 50 something years. Eh, ɛna wɔn nya 42 points. But coach wei ɛma wɔn saa points ni bi. Eti wotim sɛ nneɛma bebree na na Manchester team no ahyehyɛ agu hɔ no ɔpanin na esɛe no. Wabɛdwe nyinaa gu. One yɛka kyerɛ wo sɛ tactics a wobɔ no three back na wobɔ no gyae. Mmoa. Wose Pope mpo bɛka kyerɛ wo sɛ sesa no a ɔnsesa no. Na so ɔso ɔden. Ɔpanin papa deɛ ɔka yi ka nokorɛ paa o. Wohu sɛ wɔn deɛ ne di ama no paa o. Wowɔ obi afo adwuma tua ɔka no. Ɔse asɛm a woka no ha yi gyae ka ɔse me Nyankopɔn koraa bɛtum fa me nyae. Me nyae. Nyɛ wo so na atua ho ka. Eti kwan bia so na na mɛtɔ. Ɛna ade no nso no ɛmfa results mma. Ɛmfa results mma. Ɛyɛ ade sɛ woyɛ na nka de results ba deɛ nka okay but ɛmfa results ɛmfa ɛ ɛ kyɛ sɛ no need for. Biribi ɛmfiri mu ba. Ɛmfa so bia ni so. Ɛna ɛsan so drop the qualities of some of the players. Yes. Ebi mu a wɔn yɛ adeɛ Bruno mu ɔba yɛ na afei tactics a wɔbɔ ne ti no a drop wɔn goals ne assist na wɔn yɛ no. Because wɔbɔ akyiri ɛbɛ support. Ɛnti sɛ ɔba akyiri ti dabi ɔbɛgyina 10 ɔba bɛgyina 8 nti ma supply no nkɔ biem. Yeah. And wɔsa akɔfa Benjamin Sesko bad player. Patrick Dorgu. Eti mi sɛ signings ɔbɛyɛ no deɛ Kuna no ne Mbeumo no nko ara na ɛne mu nko ara £200 million chairman. Ti papa no deɛ wote mu sɛ one team nankasa ɔbɛsɛ ɔmo no deɛ mmea nukue nie ɛso kyɛn no. Manchester United no. Yes, ɛ very bad. Nka ogu team no. Yes. Wow. Ogu team no and one thing na mi mu ne sɛ ohun sɛ life no sɛ o de akɔnya bi ma obi na sɛ ɔna sɛ ohun so a woyɛ namfosɛm namfosɛm a mi nua. Asɛm bɛba. Eti the only thing ka ɔbɛyɛ ne sɛ anka last season na adeɛ no kɔɔ saa no na nka yɛgya no kwa because one wey coach saa ba it seems sɛ obi performance no kɔ ayɛ kyɛn no. Sɛ ɔmo maa no ɔmo maa that credit sɛ ɛɛ that players nyɛ na ɛkɔtɔ wɔ bo. Oh, that was last year. Yeah, that for last year no. Yeah. Ɔbaa no ɔmo hɔrɔ da nti ɔno ankasa bɛtɔ the players a ɔno bɛ start season. Nti ɔno ne players na watɔ yi. Yes, ɔno players ɔtɔ yi no ɔkɔtɔ Brian Mbeumo mo ne Benjamin Sesko mo Duku mo a lot of Cunha mo. So ɔtɔ 4 5 players. Yeah, ɔtɔ 4. Ɛna ɔkɔ fa Noli Yoro. Yeah. Efiri Lee ɛne ne baayɛ. Sure. Sure. But still na ade ne nfa. Ade ne nfa. Lani Yoro kura deɛ ole mu kura yi mu ɛtɛ na mo time. O ti ase. Oh okay. Etu ti mu sɛ. Na so ɔwɔ ha kyɛ ɔnyɛ experience. Ɔno deɛ deɛ ɔde Dogu. Cunha. Mbeumo. Ɛna Sesko. Players 4 na ɛbaayɛ. Saa na tiɛ ti. O ti mu sɛ ɔno ahu yɛ ɔsɛ ɛni mu ɔpaa na ohia more goals. Quality 4 players. Quality 4. Na se keeper nso ɔna de ne baayɛ. Yeah, which is Senne Lammens. Yeah. Yes, ɔna de ne baayɛ. Keeper wunim sɛ statistics na nam ehwɛ. Wa abira ne yɛ ne sɛ ona na asa no. In bɛɛ 15 games so when I concede 15, not concede 15 the same time. Tutum sɛ ɔhen aberewa wu. Ne Ne nsa sade kɔfa aberewa sa aberewa bi kɔdi ade ti adeɛ. ɔpɛni Ayi no. naa ne atu ahyɛ da. Bibia yɛ dismantled. Eti ɔpɛni mu sɛ Amorim deɛ Manchester team no akyɛ. Ɔgye EPL akyɛ paa. Look at since as Ferguson kɔɔ Yeah, yɛ. 2013. Ɛno a game no mehu sɛ na Ferguson ɛne Ole te hɔ. Nam sɛ Ole atwa ɔbɛsɛ etu abirika asa abɔ o. Ole bɛn no. Ole Ole Gunnar Gunnar Solskjaer. Solskjaer yes. Ayi. Because ohun sɛ yɛ bɔ bɔɔl na sɛ camera no ta kɔ tɔ Yeah. former players anaasɛ former ayi coaches so saa. Yeah. Ɔwɔ saa time na coach ni so onya touchdown na ekɔ a ɛkyɛ sɛ ahwɛ a na biribi yɛ si. Nti Ole ni sim sa ahwɛ a because ɔno kɔ akɔ Besiktas wankyɛ ne sa apam no. Ole Ole dabi o sa ah ɛnu na efiri Everton. Yeah. Na Ole ankɔ hɔ. Dabi after Ferguson hɔn na ɛbaayɛ. David Moyes. Yeah, David David Moyes. Moyes na epagya ne nsa kasa adwuma no nyinaa yɛ ne dea no ɛna ɔbɛsen kɔɔ Everton. Nti Everton ne deɛ hɔ nnɔɛ ne standard. Ɛtum sɛ teams ni bi wɔ a professor teams bi wɔ hɔ a ɛno deɛ sua. Olusu a ɔyɛ okay. Ɔdura a ɔyɛ okay but Manchester ne deɛ ɛyɛ result oriented club a de bi ɔmo pɛ trophy agye. Hwɛ Amorim baa ne first game against Hotspurs. Europa. Ɛna yɛkɔ yɛ commentary wɔ ase wa Brendan Johnson 1-0 ɔmo antumi anye. Papa since then na ɔsan ma wɔn 15. Afi ɔsan afiri ɔsan bɛda six anamboa. Nti still naa no abɛkoro nkwa sɛkyerɛ bi nsi. Ɛnfa saa. Eti bi deɛ mu ni sɛ they should go in for a coach a ɔbɛtuma abɔ omi because for now no Manchester team no players na nyɛ bad. Kɔ wɔn ama Diallo wɔn bɛn mu a wɔn sɛ kɛnyɛ bad. Ɛ one thing ɛsɛ ɔmo hwɛ nie na n sɛ sɛ coach ni trust bɛtuma apɛ ko player bi a ɔbɛ compete Casemiro. Okay. Kɔ Casemiro wɔ nyini. Ɔde experience na Yeah, yeah, ɛdɛ. Na ɛbɔ. Eti ɛsɛ kɔ mɛnu nso ɔyɛ adeɛ so ɔno nso sɛ dabi. Wadɔ ɔmo ane mo bi. Ɔno nso England ni de hyɛ ɔte ase eti nneɛma pii wɔ hɔ a professor wontumi nfa wo pɛ nyɛ adwuma. Okay. Sɛ adwuma no mpanimfoɔ na mba ake wɔn ayɛ wadno sɛ me deɛ mea me de me tumi so na ɛbɛyɛ a Mmoa. prof mmoa because emu de tactics tumi bɛto so yɛsɛ coach bɔ 4 back sɛ dabi. Mmɔ. 3 na ɛbɛbɔ because mehyɛ ase no Braga na mbɔ 3 back ɛna ɛde mbɛduru ha na mekɔ Sporting CP nti no Manchester saa na mɛbɔ wobɔ for years 2 3 they say 12 months. Na wɔde Braga Yes. abrabɔ ɛbɛ compare Manchester United. United. 14 months ɔpɛ ni apam no nti no wohwɛ na reading rate a ɛyɛ 38%. Wow. Ɛsɛ wasan brutal Wasan nti brutal. monkɔpɛ coach a ɔbɛboa ne sɛ ɛbɛha adwene. Yɛmmra Africa. Bra Africa bɛyɛ 2 minutes bi na nhwɛ Africa. Na wonim te sɛ ɛsim sɛ AFCON no 2023 na ɛkɔbɔ bi wɔ Cote d'Ivoire no. Yeah. Asɛ improvement asan so atoa so. Wow. The improvement bɛn paa. Ɛwɔ Cameroon no. Ɛwɔ Cameroon no. Ɛyɛ Morocco. Sɛ yɛ kɔ so Sorry, Morocco, yes. Yeah. Na one thing I'm sure yɛ one sɛ wɔhwɛ Sudan against Senegal. Senegal. Na hu sɛ football no. Na mehwɛ Senegal Pathé Cissé wɔn coach no. Ɔn sɛ ɔno nso yɛ very calm de sɛ Akwasi Appiah. Yeah. Eti Sudan fo hyɛ first goal no na so wei deɛ ɛnea adwuma ne si. Sudan fo bɛ qualify. Na ɔn sɛ coach wa ɔnyɛ ɔnkasa bɛ very calm bɛ tactically. Yes. Nsɔrɔ ɔyɛ adwuma wɔ Adwuma akyire. ne paa. Afei na hu sɛ professor bɔɔl na yɛ kɔ no ɔtɔ da bi ahu. No matter sɛ team no ɛyɛ team work sɛ wonni quality players wɔ mu a ɔbrɛ. Hwɛ Sadio Mane mu. Yes. Hwɛ Ismaila Sarr. Hwɛ Papi Mata Sarr onua. Yeah. Hwɛ Edouard Mendy ɔda pom. Nicola Jackson mu. Chama wontimi. Nti afei wotumi sɛ Kwasi Appiah yɛ hu bi afei no mahu sɛ na assistant coach ne kɔkɔ ntokwa. They don't coach 11 wonders no. Yes. Na me sɛ papa. Wɔn ɛsɛ ntokwa nko a. Ntokwa nko a papa. Wɔn But deɛ. aduru wontimi ne ɔmo mu. Dabi dabi dabi. Ɛnyɛ wɔ te yɛte a na wo this Ghana game mu na nya mfimfini. Ignatius. Top game mu gyina hɔ a Ignatius Ofosu-Ware. Ade na mfa na papa yi ne wɔ free kɔkɔ nam sɛ yi. Dabi, bɔ no ntumi o. Emu ayɛ den Wɔn ne o. Senegal na ɛbɔ. Ɛna one thing ɛsan so wɔn ni sɛ this season hwɛ Senegal ɛba tournament biara yɛ sɛ wɔn yɛ favourite. Yeah. The season wɔn bɛgye yɛ no ne yɛ ka kyɛm sɛ wɔn yɛ favourite but afi mu no yɛante wɔn nka because names dodoɔ naa ama bi. Yeah. Nti ama yɛ na pressure bi yɛ no. Nti wɔn sɛ qualifiers wɔn bɔ o de bɛ 160 no wɔn nko na ahyɛ three. Emu hyɛ one ebi hyɛ two nti pop I think sɛ sɛ Senegal qualify a wɔn deserve because wɔn ayɛ well prepared. Okay. And then no n'akyi Mali winning against Tunisia. Mali. Na it wasn't small game It wasn't koraa. easy game. Easy game koraa. Penalties. Yɛ penalties. Hey. Na prof ade baako a differentiate yɛne atuntumfoɔ ne aborɔfo no ne sɛ ɔn sɛ Malifoɔ no Yes. physically ɔmo ho Ɔmo ho ɔden. ɔden. Secondly ɔmo san so yɛ technically good. Ɔn sɛ skills sɛ yɛnyi skills paa no. Eti ahoɔden no wɔ nkyɛn no na ɔmo san so wɔ skills no yie because boys no dodoɔ no yɛ academy players. But wɔ Tunisiafoɔ no a energy ni hɔ but ɔmo de adwene na ɛbɔ. Yes, ɔmo de flair na. Flair na yɛnyi mpo ase mi tiki taka ne nkɔ anim. But na the moment a Malifoɔ nya red card no nam sɛ wei de adwuma no asi because wobɔ 10 against 11 deɛ wobɛnya problem. Na ade baako na Egyptfoɔ no yɛ a na ehu ne sɛ sorry Tunisiafoɔ no yɛ a na ehu ne sɛ the moment wɔn bɛkɔ wɔn no bɛyɛ five men wɔn bɛ lose no na wɔn nyinaa sɛ deɛ mika gugu akyire ti wonim sɛ na yɛ nko ara na egyina wɔn Mali na egyina na wɔn nan hɔ ɔde yaa ne nkɔfra nsa gye firi ne nsam eti hu ne sɛ coach Tom Saintfiet deɛ ɔbɛbɔ against Ghana wɔ ha no ɔyɛ adwuma den no paa ɛnyɛ yi sɛ 10 against 11 90 minutes 120 minutes nyɛ yi sɛ na wɔn tenam sɛ so the penalties no koraa no ɛbɛyɛ den na Malifoɔ atumi so awɛ ni but ɔmo na ɔmo keeper Djigui Diarra chairman saves akwadaa no yɛɛ no na nya asɛm ketewa ewie na mpanimfoɔ se ɔna adwuma no so ani eti wɔn tena ehu ni sɛ Tunisiafoɔ no sɛ ɔsɛ North Africanfoɔ no sɛ wɔn mu kɔ tournament bi sɛyi na gye ɔmo kwan mu a na ɔda mu because ɔmo deɛ odu fan na ɔbɛbrɛ. Ti since 2004 Tunisiafoɔ no nyi biem host and win efiri hɔ adwuma no asi nti no mehu sɛ Malifoɔ no wɔn tiri yɛ wɔn nso yɛ countries a wɔn nya adeɛ wɔde AFCON the last time wɔn kɔɔ final wɔ 1971. Wow. Wɔn kɔɔ final biem. Ɛyɛ Malifoɔ no. Malifoɔ no wɔn deɛ. 1971. Yes wɔn deɛ koraa. Edu tum sɛ afi mu no deɛ yɛhwɛ sɛ biribi etuma si a. Okay. Wɔn ayɛ ade sɛ wɔn etuma qualify then Cameroon nso wɔn yɛ against South Africa. Yeah na yɛ big yɛ tough game paa na ano ɔden. Na wonim deɛ ehun sɛ team naa. Ɔn sɛ Hugo Broos ɔna yɛ South Africa fo coach. Ɔno na coach Cameroon the year 2017 de wɔn gyee the AFCON no. Okay. Nti the moment South Africa fo kɔ fa Hugo Broos no, wɔn san to fa na assistant san ka ho. Nti wɔn gu Cameroon team no koraa. Ti ne nim sɛ nua ne deɛ ɛkwan bi ase na wɔn nim sɛ Cameroon fo team wɔn de kɔ AFCON wɔn nua ne nkuranhyɛ nim. Sɛ Vincent Aboubakar ankɔ bi, Onana ankɔ bi, Zambo Anguissa, Napoli fo midfielder no ɔno nso ankɔ bi. Ti na beebi ehu ne sɛ wei deɛ sɛ ɛkɔ akɔgye agu. But prof wei na ɛkyerɛ wo sɛ sometimes no ɛtɔrɔ bi a woyɛ gaagae a ɛsɛ de wotena baabi ne ɛne nkwadaa no a ɛkɔm de wɔn mu no ɛbɛbɔ da bi a Ghana Black Stars yɛn ka ɛne obi a ɛwɔ din bi a na sɛ bɛtɔrɔ bi a wosɔsɔ ne so o because ɛdu berɛ bi John Matip mo Hugo Broos pam wɔn sɛ wɔn akɔ baabi wote aseɛ ɔpam wɔn bebree nanso ɛdu saa tam 2017 ɔsan akɔgye nti no Cameroon fo no aten sɛ South Africa fo no mu ha adwen but wɔn ayi wɔn afi ase wɔn ayɛ adwuma and so far then Morocco So Morocco lose game. Yeah, wɔn de sɛ. So Morocco lose game. Wɔn de. Senegal lose game. Wow. Senegal Morocco. Senegal lose. So sɛ bɛyɛ four games, wɔn nya 12 points. Morocco 12 points. The same thing apply to Nigeria. Nigeria against Mozambique, mi bɔ a. Yeah. Nigeria for so lose game. Egypt. 3 games, 9 points. Egypt against Benin. Against Benin. Professor, and I'm expecting sɛ these two teams. Onim sɛ Mozambique are winning 1, wɔn lose 2. Benin are winning 2. Sorry, wɔn lose 1. So wɔn lose 2. Okay. Ɛna wɔn awene baako. But two teams a wɔn bɛbɔ no, Benin awene baako pɛ. Okay. And the same thing Mozambique nso awene baako. But countries Egypt wɔn lose game. Yeah. Nigeria lose game. But yɛ sure sɛ nɛ ɛmɔ bɛɛ 10 ne deɛ. Yeah. Na ɛbɛnya Nigeria and then Tunisia. Oh sorry, Egypt a wɔn kɔ to the quarter finals. Na woyɛ disappointed ɛwɔ North Africa teams nana. Yeah. Because Algeria. Me disappointed paa. Algeria, Tunisia, Yeah. wɔn nyinaa fana wɔn yɛ out. Me disappointed. Ɛsɛ aka Egypt, Morocco. Morocco. Ɛna yes, aka wɔn mmienu nko. Aka wɔn mmienu nko. Egypt nso bɔ nnɛ. Egypt nso bɔ nnɛ against Benin. Wɔn Yes. kura so Egypt kura no ɛyɛ den anidasoɔ no wɔ fam. Ɛwɔ fam paa because biribiara bɛtumi asi. Yeah. Biribiara sɛnea Malifoɔ no yii Tunisiafoɔ no biribiara bɛtumi asi. And wɔn wɔ Mamouche mu ne Salah mu deɛ. Yeah. But yɛka Africa AFCON na ɛyɛ ana sometimes no ɛyɛ determination na yɛde bɔ. Sɛ wɔyɛ wadun sɛ wɔwɔ din a wɔbɛbrɛ. Na mi suro Algeriafoɔ no. Yeah. Na mi suro Tunisia. But nkɔfo mmienu wei kɔ ne deɛ te sɛ aka Morocco and then Egypt. Egypt. And one thing is sɛ wɔn host wei na ɛden paa o. The last time no, Cote d'Ivoire fo tiri yɛ ye 2020 mu na ɛwɛ ne yɛ. Na Morocco foɔ so deɛ, me nua, wɔn gye trophy wei no ɛnyɛ 1974, 50 good years nie. Morocco foɔ no. Yes, wɔn nya adeɛ koraa. Wɔn gye AFCON no. Oh yes. 2004 na wɔn kɔ final against Tunisia. Wɔn nya 1976. Yes, ɛnyɛ n'asɛm koraa. Nti wɔn deɛ, sɛ yɛka countries a wɔn tɛmɛ gye AFCON a, wɔn nka ho Wɔn bi. nka ho. But afi mu no, na wɔn game no, wɔn ne Tanzania no, wɔn brɛ paa. Wɔn brɛ paa. Brahim Diaz experience Yes, wɔn ɛna ɔde brɛ bɔɔl paa. ɛtura nti no, AFCON no deɛ, ɛna wowɔ su asa abɛwini a, ɛden because yɛana supporters ne nyinaa nim sɛ wei deɛ yɛ must win. But wodi agorɔ bɛtwi afa ho, but sɛnea woka no, North African foɔ na ne ha adwene, but de bi ɔmo host a, ɔmo san so gye. But afei mu de, yɛhwɛ sɛ bi a Benin foɔ bɛtumi ayi Egypt foɔ ato baabi a, na nka Nigeria foɔ ato afa hɔ, na nka deɛ ɔmo ne Senegal foɔ atumi akɔ akɔ. So far sɛ AFCON deɛ, yɛbɛhwɛ mu kakra so no. Ɛmi adumɛkyerɛ mi sɛ ɛba a dodo no abɛsan so atoa so. Alright, wɔ buga mi da ase paa. Eti yɛte yɛba fie na yɛhwɛ afisɛm kakra na yɛkɔ anim nso. Ghana Premier League games nso na ɔtwe awie, games etumi to dwa. Nti density na ɔkyerɛ minu awɔta sɛ ɛne ɛyɛ nsuo a amanfoɔ ɛdeɛ engagement, outdoor, funeral, kyɛ sɛ nnwuma a amanfoɔ de yɛ no ɛnɛ sɛ afiefie mu, offices, obiara nkɔpɛ density natural mineral water bi nso tumi nom na yɛnkɔ anim nso. Yɛ nsuo a yɛ papa, nsuo no ɛdɛ, ɛnti kɔpɛ bi tɔɛ na nneɛma nso ntumi nkɔ yie ɛmfamam. Ɔwɔ Tano so, sɛ wodu ɛyɛ Tano so number 27 New Ridge, ɛna wobɛtumi ho ɛyɛ sɛ density natural mineral water. Mom yɛmfɛ ne 0596 60 47 43, 0596 60 47 ɛyɛ 43. Bakayoko wɔtɔn mpaboa papa, nti mpaboa deɛ, ɛnoa ne Bakayoko. Ɛnɛ sɛ pɛ sɛ pɛ sɛ yɛkɔ Christmas yi, ɛno a ɛna amanfoɔ nso kɔtotɔ yɛ a wɔn no ɛkɔtwa kyɛ sɛ spededi ɛnso ɛwɔ fie sɛ amanfoɔ nso tumi te sie kurom a na ɛnyɛ asɛn ketewa koraa. Nti Bakayoko Enterprise ɛtɔ mpaboa pa yɛ Amerikafoɔ nso de ba bag ɛna bag sɛ nyina no kyɛ sɛ Bakayoko ɛnso ɛtɔ mi. Nyame yɛ adoma nkyɛn na sɛ yɛbie school nti Gucci mɔmkɔpa bi ɛnso ɛntɔ saa nso no a ɛne school bag ɛna ayɛ travelling bag. Sisia no masa yɛakɔ aba, nanso still na amanfoɔ ɛbɛtu kwan, nti wotu kwan aba baabi wobɛkɔ bag no ɛyɛ Bakayoko. Ɛne sɛ wopɛ bi atɔ Akalombo ɛnso ɛwɔ yɔ so kurodua mu asa wo sane firi no ɛnso atumi akɔ dwena ase Pentecost asafo a ɛna wobɛhu ɛyɛ Bakayoko. Menkɔ mmɛkɔ ɛnso ɛnkyɛ wɔn nso ɔdwena ase ɔnso Bakayoko ɛwɔ hɔ a wɔbɔ adwuma yie paa. Na adeɛ kyɛn sɛ ɛnɛ sɛ wopɛ doors ɔnso wɔtɔn bi, wɔtɔn Turkish doors, China doors, wɔtɔn Antara doors, smooth doors ɛna rough doors, saa nso a single, one and a half ɛna double doors, bathroom doors nyinaa no ɛyɛ Bakayoko ɛnso ɛtɔn bi a mekafo ɛnso dɛbɔ nto doors ho nneɛma no ase. Ɛnɛ sɛ wopɛ ɛyɛ doors ho nneɛma biara, doors ho nneɛma biara na sɛ ne spare parts ne nyinaa deɛ ne na siesie nyinaa no ayɛ Bakayoko nso ɛtɔn bi. Ɛno nso wɔn yɛn kɔ asan so wɔde Roman Mission a ɛnso ɛna bɛn dwena ase ɔwɔ Kalo 0249 12 0785, 0349 12 0785. Wɔne Bakayoko ani nkɔmɔ yɛ na yɛn kɔ anim nso. Nti ɛne bi fa to so na yɛnhwɛ afisɛm no. Games nso ɛtumi to dwa na ɔtwa wieɛ ɛwɔ Ghana ɛyɛ Premier League no na ɔtumi sɛ ano ɔden yie paa. Ghana Premier League ɛno nso games nso ɛtumi to dwa. Masa de na ɔda to so yi, fa wei to so akɔfo bi abasa bɛyɛ study no na yɛni abere paa. Fa results no to so na yɛnhwɛ games a na ɔtwe awie Ghana Premier League no ɛno nso ɛtumi ɛto dwa. Nti ɛde bi hwɛ na ɔmfa nto soma me, nti fa to soma me na yɛnkɔ anim nso hɔ. Na sɛdeɛ se kɔyɛ, Medeama ɛhyɛ kabako, Asofok nso antumi ante. Nti buga hwɛ na ɔmfa nto so, hwɛ na ɔmfa nto soma me. Okay, ɛnti Medeama hyɛ kabako ɛma Hasofok nso antumi ante. Swedru All Blacks ɛhyɛ ka mmienu ɛma Asante Kɔtɔkɔ nso atumi ɛte mu baako. Nations FC against Kara United, ɛha game nso kɔ ɛne goalless, obiara ntumi anhyɛ bi. Dreams FC ɛhyɛ ka mmienu ma Basake Holy Stars nso antumi ante. New team ɛfɛ 11 Wonders nkɔfoɔ yi deɛ ɔmo asan ho 11 Wonders anhyɛ bi ɛma Gold Stars ɛkɔbɔ ma ɛka mmiɛnsa na 11 Wonders ɛte mu mmienu rada. Ɛti 11 Wonders 2, Gold Star 3. Ɛno ɛyɛ game ɛto atwa. Bɛkyɛ United ɛhyɛ ka baako, Berekum Chelsea ɛnso antumi ante. Saa game deɛ ɛfiri nso ase nanso mfuturo ayɛ ho ma yie papapapapa. Bechem against ɛyɛ Berekum Chelsea. Aduana Stars ɛtena afie ei ɛma Vision FC ɛnso ɛkɔhyɛ no ɛka baako. Samatex ɛhyɛ ɛka mmienu a ɛyɛ Young Apostle ɔmo nso ɔmo antumi ante. Nti wei ɛnso yɛ games a ɛtɔ dwa ɛwɔ Ghana ɛyɛ Premier League no. Fa table no to so na yɛnhwɛ sɛdeɛ table no ɛnso ɛteɛ ɛwɔ hɔ. Nti fa table no ma me. Ɛti sɛ sɛ buga sɛna table no sɛteɛ Ghana Premier League no ɛmu ayɛ hye papapapapa. Megye mo 34 points. Adwuma no ɛdin o. Gold Stars abɛtɔ second. Super broni coach wɔyɛ adwuma. Yes, wɔyɛ adwuma paa. Eti Gold Stars ɛwɔ 32 points, Medeama wɔ 34, ɛna Gold Stars ɛwɔ 32, ɛnti different 2 points. Asante Kɔtɔkɔtɔ so mmiɛnsa, ɔwɔ 30 points. Aduana Stars buga na ɔmo da first. Ne ɔmo da first. Yes, but ɔmo drop a lot. Ɔmo drop ɛha ɛha adwene paa, ha adwene. Ɔmo da fourth ɛwɔ 29 points, nti between Aduana Stars ɛne Medeama ɛyɛ 5 points. Hearts of Oak ɛtɔ so enum ɛwɔ 28 points. Samatex ɛtɔ so nsia ɛwɔ 27 points. Kara United ɛtɔ so nson ɛwɔ 25 points. Heart of Lions ɛtɔ so nwɔtwe a ɔmo nso ɛwɔ ɛyɛ ɛkyɛ ɛyɛ 28 points. Swedru All Blacks na na wɔn afa kɔtɔkɔ ani agorɔ no a wɔn tɔ so nkron ɛwɔ 22 points. Young Apostle ɛtɔ so edu ɛwɔ 21 points. Vision FC ɛkɔ hyɛ Aduana Stars ntoma wura ba soro, wɔn ɛtɔ so edu baako a wɔn 21 points. Buga Dreams wɔn yɛ adwuma. Dreams abamu papapapapa. 2-0 against Holy Stars. Wɔn yɛ adwuma paa. For now wɔn aba yes, wɔn da 12 position. Yes, ɛno yɛ Dreams FC. Wɔn wɔ 20 points. Nations ɛtɔ so edu mmiɛnsa ɛwɔ 20 points. Basake Holy Stars na nse no wɔn fam yie paa. Wɔn tɔ so, yes, asagye agu. Johnson Smith ɔbrɛ yes paa. Asagye agu because mehwɛ this weekend see Basake Holy Stars wɔn lose yi. Dreams FC hyɛ wɔn ɛka mmienu. Yes, Dreams hyɛ wɔn, wɔn ntumi ante. Eti Basake ɛtɔ so 14 ɛwɔ 20 points. Nti buga sɛ wɔhwɛ 20 points na yɛ three teams. Dreams FC 20, Nations 20, Basake 20 points. Na 15 ɛyɛ Bechem United. Buga ɔmo afiri relegation zone. Ɔmo afiri relegation zone. Ɔmo wɔ 19 points. Na hɔhɔ yi. Oh, na te season ni hyɛ ase no mu yɛ adeɛ paa o, na especially wɔ fie. My goodness. Na ɔmo no bɔ sɔ ani paa, but ade na agye agu. Na agye agu. Ɛɛ, agye agu 18. 18 points, 16 position. Very poor, very poor. Berekum Chelsea ɔmo kɔ relegation. Buga sise yɛ apa deɛ a ha adwen. Berekum Chelsea 18 points. Ɔmo tɔ 17th. Na wawin deɛ dada na 11 wonders. So far ɔhwɛ aseɛ hɔ paa na ɛmu wɔn papa yɛ Berekum Chelsea. Berekum Chelsea. Coach Samuel Boadu, minim deɛ nti a wɔn akyɛ. By wɔn akyɛ paa. Na ɔmo kura Meshak Afriyie mu, ɔmo nyinaa Aduana Stars akɔfɔ ɔmo. So far mi hu ni sɛ maybe ade baako a wɔn de bɛ compensate the coach na na wɔn tumi nka ho biribiara no. Ɔmo key players no. Because their key players sɛ ewu bɛ gya wɔn nyinaa wɔ hɔ. Nti wotumi sɛ players na wɔn yɛ campaigns no, wɔn gyegye wɔn kwan. Ɛno nam sɛ affect wɔn, nti ɛba ne sa wo sack coach no a, coach bɛn na ɛba abɛgye team no koraa? Nti Berekum Chelsea deɛ, onim sɛ ɔmo ba brɛ nya ha, but league na yɛka ho asɛm sei no sɛ edu saa bere no ntumi ansɔba for the first round, the second round no ɛde brɛ bɛm kyɛ saa bere yi kyɛ saa bere wo sɛ yana obiara o yɛ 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 afei na ma ba mu bɛ test bi ahwɛ. The second round na na deɛ ɔwɔ bɛgye ɛɛ try sɛ ɔba abɛgye nea ɔwɔ wi so try sɛ ɔbɛ survive. Ti ha no na odi agorɔ a wɔbɛkyerɛ wɔ no. Ti Berekum Chelsea deɛ, look at positions ɔmo da. Hadwe. 17. 17 position with 18 points. 18 points, which is very bad. Yabɔ 17 games. Hadwe. Eti ɛyɛ adeɛ ɛha adwen. Eti ɔno a away a ɔnya adeɛ, home a ɔnya adeɛ, so ɔbɛyɛ dɛ ɔtuma survive wɔ league mu a yɛbɔ yi. And look at saa bono teams no. Sese Bɛkyɛnfoɔ atra sɛ ɔmo survive. Sɛ ɔmo atuma firi relegation zone. Look at Aduana Stars. Obiara yɛ n'adwene sɛ ɔbɛka mbɛt Berekum Chelsea deɛ, since the beginning of the season. Sɛ na ɔmo nam no, ɛhɔ a na ɔmo nam, improvement bi ama, which is very bad. And aside of 11 Wonders. 11 na sack ɔmo coaches nyinaa no, improvement bi ama. Na me deɛ ameka sɛ there are certain clubs a ɔmo nyɛ prepare for the Premier League. Koraa bebree. But still yɛ accept ɔmo sɛ ɔmo mmra. 11 Wonders yɛbɔ 17 games sɛ 6 points. Check it, 17 times 3. Ba ɛwɔ sɛ league no wɔ ho. Ɛwɔ sɛ yɛbɔ du some week bi na wonya points bi a ɛwɔ sɛ wɔn ɛwɔ sɛ yɛ relegate you. Buga serious o. Because ɛyɛ ka wobɔ ka. Because 17 games wowɔ just 6 points. Yeah. Eti dabi o league no wobɔ ayɛ dɛn? Eti wo no woyɛ team a wo supply points. Team bia no bɛhyia a wɔn sɛ 3 maximum points wɔbɛgye. Yes. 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 Eti eti ideas ne sɛ such a team bɛtumi atɔn matches easy. Yeah. Because ɔtɔn match no bɛbi sɛ wei de wasa. Sure, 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 sure. Mehwɛ no 17 times 3 ma 51. Nti ɔmo wɔ 6. 51. Yes. Out of 51, almost 6 Ɔmo wɔ points. 6 points. My Eti wote mu goodness. sɛ sɛnea na woka no na me adoma second round no me me wɔ gyidie sɛ saa de bɛtumi akɔ so na de na meka kyerɛ Lɔski wa na ɔnte ma sɛ me se ɛbɛdu bɛ mahwɛ players no Yes. ɔmu ankasa nsi akan biam yɛbɛfa players firi akyirikyiri nkyɛnkyɛn baabi Yeah. sɛ ɔmu na ɛnkɔ sɛnea outing foɔ deɛ ne yɛyɛ naa because baabi aduro onim sɛ beginning na wins bi ba kakra ɔmu nya bɛɛ baako mmienu Yeah, bi yeah. ɛna players no ɛyɛ interview ɔmu sɛ o ɛnneɛma ɛte sa te sɛ asa agye agu eti ɛbɛn ni sɛ okay ɛni agye agu deɛ ni yɛ yɛn fi ɛho nyimu ɛ Agye gu ho. eti sɛ players ɛba besi akan a na wobɛnyi sɛ ɔmu ne mpanimfoɔ bɛtumi adi nkɔmɔ o ti aseɛ wei no game wei mu nye mu ma yɛ eti wonim ɛba ne saa team no ntumi survive which is very bad na wei yɛbusa kura sɛ saa bere kura salary sɛm a yɛka yi yɛsɔbe anaa yɛnsɔbe n sɛ wata Ɔn sɛ yi sɛ ayɛ din. ayɛ din ti okay saa na ɛte adeɛ mi mmɔ bia ne nkɔ yɛ anim eti wɔte fie wɔn nso 3-2 against Gold Stars eti hɔ obi wɔte fie wɔn nso 3-2 no onim sɛ wɔn hyɛ 2-0. Wow. 2-0 na obi anim sɛ wɔadi ɛdɛm Gold Stars Yeah, bɛtete Gold kan Stars saa hyɛ wɔn 3-2 eti next game ɔkɔ away no mebisa ɔpanin ti 11 wɔn ɛsɛ kɔ akɔhyɛ nie. Maame hwɛ away games no. Maame Ɛdi hwɛ Sapon. maame hwɛ next Yeah. games no. Wɔn coach na ɔkɔ yɛ Sapon kaa sɛ teams ne kɔ ɛkɔ away a baasi mpɔn bɛtena mu no na ayɛ Ɔmo ayɛ problem ti players ne bi ɛforo akɔduru baabi a na wei so afrɛ kwaku mɛsi onto so yɛ fast na bra ti wɔn bɛ wie kɔ na wɔn abrɛ ti wɔ improper planning wɔn bɔ eli wɔn bɔ Ghana Premier League wɔn bɔ Ghana Premier League wunia eti onim team no ya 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 qualify awie efiri Techiman obi abɛtɔ team no ɛde kɔ Tema edi Techiman 15 Tema 15 wɔn kyɛn bɔ Wow. nti bɛyɛ de sɛ team wei cohesion, understanding, telepathy bibi anim yɛbɔ biara hwɛ Yɛbɔ bi akɛkɛ. sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛkam na wate team a ɛyi unity ni mu a wɔbɛtumi asaba akɔ wɔn anim da nsi ti Wonders deɛ sɛ sɛ wɔn teams no ba abɛgye atum sɛ ɛyɛ deɛ a Wonders deɛ wɔ 3 points wɔgye ato dɛm Yeah. kɔ sɛ sɛ deɛ ɛkɔ ne deɛ Onye ne saa na kɔhyia akɔyɛ. deɛ a wɔ 3 Ɛyɛ points. deɛ a Ma yɛnhwɛ next ɛyɛ games ne match day 18 buga. Dreams FC ɛbɛhyia Heart of Lions. ɔbɛlusu Yes. ɛtim sɛ okay because Wonders Dabi. Dreams FC ɛhyia Heart of Lions. tough one. Swedru All Blacks ɛtena fie biem. Wɔne Nations FC Kumasi team biem because wɔne Kotoko boy. Nations so na yie Yes, koraa. Nations nda yie koraa. Nations da 13. Yes. Samatex ɛbɛtena boy wɔn ne Vision FC. Hearts of Oak ɛkɔ away wɔn bɛkɔ Hɔhɔi. Nyame yaduma Sunday wɔn ne Hɔhɔ United Wow. ɛbɛkɔ bom. Asante Kotoko ɛbɛhyia Berekum Chelsea. Tough one. Tough No tough. matter the position Yes. of Berekum Chelsea. Yes. Ɔmo ne Kɔtɔkɔ hyia a ɛyɛ crack. Ɛyɛ kraka. By tempo ne yɛ akɔ fam. Eh? Sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ ebi a ɛɛ ghost ɛɛ Berekum Chelsea ɛda bɛyɛ 10th 9th a ɛna Kɔtɔkɔ da bi a fi fourth a ne nka tension wɔ soro paa. Kɔtɔkɔ bɔ fie. Kɔtɔkɔ bɔ ɛwɔ Kumasi. Ɛnyɛ problem. Kɔ last season kura Kɔtɔkɔ hyɛ wɔn wɔ 1-0. Ɔbɛgye ɔkɔ hyɛ Kɔtɔkɔ nti no. yes. Ɛyɛ Ɛnyɛ abɛta mu a. problem. Ate sɛ wei ne deɛ ɛnyɛ hu bi asa. Ɛnyɛ hu. But has team no na still na an improvement maa yi o. Yeah, koraa. Still. Team a wɔntumi win two matches ntoa so deɛ. Eh, very bad. Bugɛ ha adwene o. They say Didi Dramani or struggle paa o. Team no ntumi win ne biem. Eh, very bad. They say ɔsi ɔ work about the strikers still goals ne ma. Na Paku mu deɛ. Paku. Maka na ese sɛ na mi adum a wɔn bɛ saa transfers wɔn ba bɛ release wɔn bɛ pie mu ti no sɛnea yɛdi kan kan no has should look for better players kò ne saa. Hwan na ɛba dabi hwan na O ɛba. ne sɛ no deɛ sese players ahodoɔ naa yɛ willing sese ti kwasi asa ah sɛ sanction kura wɔ. Ɛn Christ days. Nti sɛ as team di sɛ wɔn fa de sɛ yia. Ɔmo saa de ɔmo asa bandeɛ because sika ne ntua. Mu ntua. Fɛ nanu Salim Adams ɛna ɛbɔ goals ɛgye man of the match ɛde ma Vienna Stars. Bɔkɔ ɔmu sa na ɔsɛ o ɔmu yɛ de bia ɔmu training grounds ɔmu yɛ. Ɔmo ɔmo sɛ players na yɛ pole no mu ma no ɔsɛ fa ba akyire ma na agya mpia ntom. Asɛ wode ba akyi a ɛmu bie. Ɔmo bɛ bie. Na kwan dɛm na dɛm ti heart sɛ wɔ adwuma yɛ sɛnea ɛka no ka ɛkwan koraa da hɔ sɛ ɔbɛtumi ato players a nka ɛha adwene bɛt ɛkwan ni baabi a nkɔdɔkɔ so so kɔtɔkɔ akɔ ɛkɔ away ɛkɔ lose by 2 goals to 1. Radio Blacks. But ɔmu sɛ ɔmu ɔmu winning six against Bechem United. Yeah. Tena bebree hu ni sɛ ɔkɔ away ni All Blacks so team no deɛ minia mɛ sɛ beginning of the season na mɛ hwɛ no onim team no na ɛyɛ, but no dodoɔ na yɛ inexperience, but more na ɔmu bɔ kɔ no team na ɛyɛ brutal. Mɛ hwɛ game against Gold Stars ɛna maake nko akɔhyɛ the only goal, ɔmu lose yi ɛwɔ home na mɛ sɛ dɛbi, team wei ɔmu lose deɛ, but ɛnyɛ bad. Na mɛ se ɔmu play Rudolph Mensah no sɛ wahyɛ six goals. Ɔmanfoɔ nso All Blacks yie team na for now wɔbɛtumi survive sɛ wɔbɛfi league no mu akɔ paa bi mu deɛ, ɛbɛyɛ di because players no yɛ adeɛ brutal pɔn sɛ berɛ ni ti no yɛbɛfa atiefoɔ so kakra. Okay, buga mi da ase paa. Eti deɛ akyi na Ghana Blasters yɛ so yɛ launch yɛ jersey o. Fa kudu to so na me na me nfa kɔ so dɛ na yɛnhwɛ sɛ deɛ ɛse kɔ Ghana Blasters. Buga, jersey bi menim sɛ wode ɛyɛ wo fɛ deɛ a, menim sɛ jersey no wode ɛyɛ wo fɛ deɛ a, fa kudu to so ma me. Ɛdi bi fa kudu to so ma me na yɛnhwɛ jersey a ɛyɛ Blasters fo yi ɔmo sɛ yɛde ma 2026 yɛde kɔ World Cup ɛwɔ ɛyɛ USA. Ah, chama wo kudu so na ɔbɛbɛ ho some jerseys bi. Yeah, jersey bi ntentan bi a yɛde afafa jersey no. Nyame no kue nie ɛwɔ sɛ ɔmo de saa kente no kora toto anim kora na Ghanafoɔ nyɛ okay with it, but wei kora deɛ m sɛ jersey wei deɛ kente no kora yɛ ne deɛ wɔ fam paa, ne fɛ no wɔ fam. Jersey wei, nyame no kue ni World Cup jersey nie kai. Dabi, na adwen bɛ na ɛba ɔmo tɔm de saa ntentan wei? Ntentan Ghana de paa. ntentan Oh, very deɛ bad. masa ntentan deɛ, bad luck o. Very bad, very bad. Ntentan sɛ Pumafoɔ ankasa deɛ gye sɛ ɔmo yɛ maa yɛn deɛ, very ɛha bad. adwen, ha adwen, ha adwen. Ɛwɔ fam. Dabi, na ɔmo yɛ jersey, ɔmo anyɛ design guma na ɛha adwen ana? Ɛnsɛ hwee. Wɔyɛ jersey. Ghana koraa white koraa ɔsa wei asa akɔto. Ɔho adwene ha adwen o. Ghana. 0536 30 40 72, 0536 30 40 72, 032229 6342, 032229 6342, 0536 30 40 72. Ɔso wobɛtumi afra ba na wode wadwenkyerɛ ba na yɛkɔ mu. Yɛastart 2026, yɛastart, yɛkɔ anim nso hɔ. Enti yɛntie wo so wadwenkyerɛ na Hearts of Oak ɛne Asante Kɔtɔkɔ. Kɔtɔkɔ ɛda fifth, Hearts of Oak ɛda six. Ɛyɛ normal performance, yɛmfa nsa anaasɛ nneɛma nso bɛtumi atɛne. Okay, eti yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi nso afa kɔɔso a na yɛkɔ anim nso. 0536 30 40 72, 0322 2963 42. Maame mfa me first caller. Hello. Good afternoon, Roski. Mebatwɛ prof nie. Afro ni Ozara. Okay, Afro, maame ntie wei. Eri kan na awia maba adwuma na mekyia mo papaapa. Na buga, mo buga apa so. Na awia deɛ, wobɛti adwumayɛfoɔ nyinaa, mo bibi afiri kyapa. Afe saa mmere yi, na deɛ obiara hwɛ biara na aba ma mo obiara. Twedi akɔ Nyankopɔn, ɔnka mo ho, ɔma mo adwene ne nyansa ne nimdeɛ. Ɛna ne da momfa som ɔman Ghana, titi West North. Na mekɔ yi deɛ, Liverpool nie, Kɔtɔkɔ nie, Liverpool nie, Kɔtɔkɔ nie. Liverpool na nsa nneɛma nkɔ yie. Kɔtɔ Liverpool supporters, obi a bɔ mpaeɛ ma team no. Ɛsɛ asɔfoɔ yɛhyɛ mu bi. Na ɔte ase kakra kakra na akɔde no nsuo. Na Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, okum apem apem bɛba. Ei, Kɔtɔkɔ paa ni. Kɔtɔkɔ mu ɔdɛ, Kɔtɔkɔ mu ohwam. Hearts nso deɛ, yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyame yɛ adom a next week wɔn bɛ lose na Kɔtɔkɔ yɛn nso yɛawene na Ghana Premier League no ɛde asi yɛn nan so. Ekue maame kyerɛ Kɔtɔkɔ supporters fo nyinaa, Yawadie, Barnabas, Odenke, ne mpanimfoɔ biara ne Nyame. Mede ase paa. Eti Afro deɛ no wɔso wɔbɔ mpae sɛ Hearts de ɔmu lose match saa. Mebakyɛ wodwuma bi akasa fi. Hello, Prof. Yes, sir. Barnabas, sɛ wo ho yɛ deɛ? Nyame adom. Na yɛ sɔma bi ntie wɔ yi. Mesia Buga K ne Los. Na yɛ sɔma. Okay. Na me comment so. Yeah. Chelsea coach a yɛapam no ɛyɛ paa. Because no ɔtete yɛ akoma dodo. Adanya players papa na wode wɔn bɛbɔ match. Wɔn kɔ fa different players. Ah. Wakɔ no ɛyɛ me dɛ papapapa but Amorim deɛ na sɛ sɛ ɔmo ma no tena hɔ wɔn yia. Meda ase. Okay. Me nso meda ase paa. Amorim ɔmo apam no nti ana ɔmo nsa nkɔfa ne mmra. Barnabas. Okay. 0536 30 40 72 03222963 42 ɔsɛ wobɛtumi afrɛ ba. Okay, na yɛkɔ anim nso ɛwɔ hɔ 030 32229634 ɔsɛ frɛ bra na yɛnkɔ anim ɛnkyɛ na yɛsɔ news at 4 Kwame Owusu ti kɛseɛ KOT na ɔde news at 4 nso atumi da berɛ yɛn na yɛkɔ anim ɛwɔ dwumadie so a ɛnyɛ asɛ nketa kora buga mebatɔ trust ma me na okay nti maame no bi nkasa na trust ma me. Hello. Hello. Mebakyɛ wo dwuma bi akasa fi. Mebakyɛ fɛ mi sister tam kasa fira proja. Sister ta proja fo nyina ho yɛ deɛ. Nyame adom obiara ho yɛ. Mebakyɛ mi ntie wei sister ta. Mebakyɛ o. Yɛsi na ɔmo akɔfa sɛ ntentan wɔ anim na ɛne ɔmo kɔ kɔfa yɛ dɛn. Ghana foɔ mo mɛ ho kyɛ sikasɛm dodo. Da biara yɛbɛ yɛ na Ghana foɔ ɛgye sika di ne yɛtia ne yɛ ho kyerɛ ɔman mu saa. Mo yɛ ne sɛ bɛsa fo no mo mmoa ne ntɛmpa na mo atena ase. Yɛ no mama sika so na mo de akɔtɔ adeɛ. Yɛ mama sika so na mo de akɔtɔ adeɛ ne ɔmu kɔ lusu saa nti monhwɛ ne ɛhɔ ne yɛnka na kɔtɔkɔfoɔ nso so yɛbɔ ɔmo akyi dɔm sɛ tam bia wobɛkɔ maakye bia no mo wii ne ma yɛn. Okay. Mehyia wo denke Paka Black mo ne Nyame yɛ adwuma. Yo, sister ta meda ase paa. Muga ɔrɔ ntentan no deɛ ɛha no ntentan no na muga menim ntentan yɛ asɛ kyɛ sɛ Ghana ntentan de na yɛ ma yɛ like ntentan deɛ mi deɛ ntentan sɛ ba like o ntentan deɛ ntentan sɛ sɛ Ghana yɛ flag no kora ntentan ntentan bi anim ntentan na ɛha adwene paa maame nfa me last caller. Hello. Hello. Bɛbɛ akyɛ odi ma bi ɔkasa fi. Good afternoon. Yɛfrɛ me Yawagye o. Hey, Yawagye, sɛ bɔkɔ deɛ? Bɔf, nyame adom, yɛ wɔn afi nhyia pa. Afe nkɔ mɛto yɛ daa. Ɛnɛ mo ahyɛ aseɛ fire ne fire na yɛ bom saa, mo mɔ adwuma, mo mɔ adwuma. Hyehyehye. Na ɛɛ me 2025 no, adeɛ a na ɛha me wɔ m'abrabɔ mu paa yɛ amɔre.